mu bi sɛ yɛ mmerɛ mu bi sɛ yɛ ntena mu bi otumi mu twe bɛn yɛ na yɛ kra mu aduru yɛbisa Christ Jesus Awurade mu ɔno ɛne ɔnkronkron te ase din ne mmra ɛni awie ɛnyɛ hɔ agya no ɛne ɔba no ɛne ɔnkronkron din mu ɛnyɛ hɔ salvation by moderation. So kinkai asenkafoɔ nwoma ana Ecclesiastes itimienu chapter 2 verse 21 to 23 yimu aduonu baako kosi aduonu miɛnsa asenkafoɔ kasa fa sɛnea ewiase nneɛma si yɛ adigyan ho na ɔmanfato ho bi ɔse nneɛma yɛ adigyan no baako ɛne sɛ onipa ne nkwane mu wɔde ne nyansa ne nimdeɛ ani ahoɔdene ɛbɛbrɛ apɛ nneɛma nyinaa verse 22 ɔbɛbrɛ apɛ nneɛma yɛ agyapadeɛ na ɛwɔ sɛ ɔdane ma obi owugya hɔ dane ma obi a wahammerɛ ho hwee na ɔbɛfa ɔsi wei yɛ sisie kɛseɛ no nso yɛ adigyan nanso ne mbɛdi adanseɛ sɛ nipa ɛbrɛ na waammerɛ ampɛ bi a yɛmu waammerɛ ampɛ bi a wakora nte wo ho ase deɛ nkurɔfoɔ nya no sɛ woanya bi a nte wo ho ase na deɛ yɛ anɛ nwanwa ne sɛ wobrɛ pɛɛ baako waamfa ne fo na ɛsan yɛ sɛ brɛ pɛ deɛ ɔtɔ so mmienu ɛno nso wɔmfa ne fo ebinom de saa enya bɛɛ edu ebi de afa ho kora mpo ewu ebi de brɛ na afa ho saa yare ebi nso de brɛ na afa ho saa ma ebi no akyinkyim wɔn nsa ɛnam mmara kwan bi so agye wɔn nsam na sɛ wɔde w'ani to fam a deɛ sɛsɛ nipa tu ho anamɔ Jesus bɛka ho asɛm loketi dumienu yɛmu dumiɛnsa kɔ ɛbrɛ a onipa bi bɛkɔ no hɔ na wakɔ akɔ bisa ne sɛ ɔnkasa ɛma wɔ ne nua awunyadeɛ no ne nua ne nkyɛmfa ne deɛ ma no Jesus bɛbisa ne sɛ ɛdeɛ na onipa ɛbɛtumi wɔ wiase mu ɛde ama anaa obɛnya ɛde asesa ne kra wei kyerɛ sɛ onipa kra nkwagyeɛ yɛmfa biribiara ntoto nanso sɛsei a me ne wotie asase yi so yi ewiase yi mu wode w'ani to fam a enipa apiri bubububu yɛpɛ dɛn wei pɛ sika wei pɛ dan wei pɛ yere wei pɛ kunu wei pɛ ma wei pɛ agyapadeɛ yɛpiri deɛ tiri pɛmpɛm saa obiara deɛ nso no obiara nya yere baako anso no wanya mmienu anso no wanya mmiɛnsa anso no wanya nan anso no onya ɔha mpa anso no so wɔnte ne ho ase obiara nya dan bɔ si fie baako fie mmienu fie mmiɛnsa fie nan still enso no onya bi waka ho obiara bi adwuma wei ɔsi ominya 1 million kra megya metena se wanya 1 million ni sɛ edu still ɛmɛn no ɛbrɛ a ɔpɛ saa deɛ no ɔde afa ho nipa bɛɛ deɛ ɔhɔ anim na aba fam deɛ ɔhwehwɛ nti nipa bɛɛ deɛ ɔhɔ na afa mu awuo dibire a ɔpɛ nti wadi bi ɔsi yɛdi adi bio na ma ɔhɔhoɔ sere nti ɔsan pɛ bio nti nipa ngu ɔmfa ho nanso obi pɛ ne kra nkwagye a ɛnam sɛ yɛntimi mfa biribiara ntoto nkwagye ho nti mene ɔhwɛ nneɛma nnum bi ne yɛde asua deɛ ane yɛka sɛ onipa ntimi mfa hwee ɛnsesa ne kra deɛ nanso deɛ ma ɔbra yɛ bra ɛyɛ deɛ wo nso woyɛ ɛmmɔden na obi asɔre a ɔkɔbɔ no nso bɛbɔ bi ekunu obi anya bi a ɔpɛ no nso bɛnya bi ɛyere a obi anya bi a ɔpɛ no ɛma a obi apɛ bi no sika a obi apɛ bi no wopɛ kora bɛtumi aka akwanti obi apɛ bi no tumi dibere obi apɛ bi no nkɛnyɛ bɔne o ɛfiri sɛ wei ne ɛfrɛ no ɔbra na saa nneɛma yi a yɛpɛ yi
Enomu ne yɛde som nyame ti metaka mesi obrɛmu ne yɛsom nyame ɛna nyame som mu nso ne yɛbɔbra ne mienu no ato kɛsɛ yɛtim wenyeye tu ntimi fa nsa nhyɛ ɔdɛmri fam nhyɛ dɛm nka sɛ ɔsum nyame nti wompie nkɔyɛ adwuma ɛna wontumi nka nso sɛ adwuma a wɔpɛ adwuma a wɔyɛ ne sika a wɔpɛ nti woyi nyame afirim na waawayɛ nti nneɛma num no deɛ di kan a yɛhwɛ ɛyɛ nyame ho suro, the fear of God. Asase wei so ɔbra kwantuo yi mu nyame suro ɛyɛ fapem a wobɛpie ewiase yi mu a ɛyɛ nyame nsa no adwuma no a gye wodi ne ho suro anyɛ saa w'ani nkam ɛgye sɛ wodi ne ho suro anyɛ saa wofiri mu nso a wontimi nsa nkɔ ne hɔ ɛgye sɛ wodi ne ho suro anyɛ saa ɔnsene asase yi so nyame ho suro na wonipa nya nyankopɔn ho suro a na apia no kɔ gyina pɛn ɛtɔ so mmienu no nyansa, wisdom. From the fear of God, then we come to wisdom. Saa nyansa ɛne nyamesuro yi ɛyɛ fapem a wobɛpia asase yi so a wanto pɛ wontimi nkɔ anim ani ebi a benya ho sɛ tam nanso na wonim nyame wobɛtumi de wiase adwene mpo anya ho nanso na wonim nyansa nyansa ne nyame sunsumu a wɔde yɛ kɔ de yɛ bɛ nyinaa yɛfifiri sam dodoɔ ne nyinaa mu nkukuruhwe aseɛ ne nyinaa mu ɔma yɛhunu sɛ saa nneɛma a yɛpɛ ne nyinaa ewia asase yi so ɛka ha na mmom nyankopɔn ɔbrɛkyi nyankopɔn ɔno na ɛbɛkɔ so a wɔ hɔ nti yɛhwehwɛ nyinaa yɛmfa ntoto nyame ne ho dɔ ɛho sɛ wohunu saa nyansan a ɛno na ɛde wobɛkɔ pɔ ɛtɔ so mmiɛnsa no mmienu yi deɛ ɛboa ma onipa ɛne nyankopɔn ntam asetena yɛ kama na deɛ hyɛ mfimfini na ɛyɛ ahobraseɛ no ɛboa ma onipa tumi so nyame ani ɛno kuro yɛ asa aboa ma onipa ne ne yɔnko ɛtena ɛwɔ asomdwie mu humility is that bridge. Humility is that bridge which links every individual soul with God and man with his fellow human being. The virtue that links a soul with God and the same soul with a fellow human being in a very peaceful way. Obi a obrɛ ne ho ase bia ɛgye sɛ wanya saa fapem yɛ yɛ nyamesuro ani nyansa no fapem yɛ nyamesuro ni nyansa wofiri so a ɛde bɛba bɛgyina ahobraseɛ dabrɛ na saa ahobraseɛ no sɛ wahwɛ a yɛka nsam so anaa bridge a wohu sɛ ɛwɔ fa baako ɛna ɛwɔ fa baako wɔ bonkum baako wɔ nifa ɛfa no a ɛwɔ nifa no mmienu no ɛno ne nyankopɔn ho suro ɛne nyansa na nsamsoɔ no a ɛde kɔka ɛpɔ a ɛwɔ wo bonkum soɔ no ɛno ne ahobraseɛ anyɛ saa wontimi ntwam wontimi nto abra no so mpo na wawie yie ɛyɛ ahobraseɛ ɛna ɛbɛma waka kyerɛ ho sɛ deɛ asom asi pagye a yi ma menka hwee ɛhɔ bɛhunu sɛ nyansa wɔ mu nyansa da ne ho adi wɔ ahobraseɛ mu nso nyansa ɛboa ma wobrɛ wo ho ase ɛfiri sɛ nyansa bɛma ate aseɛ sɛ woanka wano anto mu a ɛnipa no wɔtumi sen wo obɛtumi ayi wafiri hɔ prɛko pɛnti ka wano tom obi di nkyɛn a deɛ ɔnsuro nyame deɛ sɛbi wɔnim nyansa bɛka sɛ asomasi deɛ wasɛe o deɛ ɔbɛnten de yɛ wii nyinaa wogye ne bi wodeɛ yɛte bɔ saa ɛnso na nokure mu no nyansa ɛka kyerɛ wo sɛ ɛka kyerɛ wo sɛ ɛmfii no twa so
enkasa sorry free ha no wotie no na wo free ho no wankasa no aka kyerɛ a kyerɛ we hintayem sɛ so nim sɛ sɛ nipa yi a o share ntokwa na se no wotumi sen wonim sɛ baabi a wotinye ha na wo free wonim sɛ obi man sɛ obi kuro mu no wabɛtena enti ka no tum na kɔ ibewi ase no wona no obu sɛ sabi wagimi nti na wankasa no kyerɛ obebu badwemba woma no mo yodium no obebu badwemba ahobrase baabie ni wiase mu bremu a wonkoto no wo hɔ ɛwawarim ahantan ti ɔde abufuo wagyae ne yere enso asɛmu na adi fo na ɛna no pana me dwendwene ade bi sɛ mi gyaa na akɔwa foforo mi gyaa na akɔware foforo no ade na yɛhunu nyansa na yɛntena se na se ne esi hyɛ ase yie no yɛmrɛ yɛ ho ase na yɛnto aso ofiri sɛ ugyaa me akɔware foforo no wonim no foforo no wonim no wonim saa foforo no nenso wodi wani to fam a enimre ma waregyaye megyaa ho no dodo na sabia na ya hantan na sa ahobra nyamesuro ni hɔ a uhunu nyansa na wahunu ahobrase ne so mfaso uhunu fakyɛ obi a ontimi mre ne ho ase ntimi fa bɔne ncho wakase obeyi obi fi sɛ ɔfa de sɛ wanya obi a wama na ba fam nanso nkanyansa de ɔbɛka kyerɛ sɛ twa so ɛho nhia ma ne nkɔ mfi hwee nsae ɛyɛ ahobrase na bɛka kyerɛ sɛ deɛ wanya nyinaa wɔn sɛ fi obi ampagyae nti nyame mfirim so wotimi di ahobrase nante a ɛne ɛde wobɛkɔpɔ ɛtɔ so 9 no a good human relationship ɛbɛboa ma watimi ni nipa nso atena yie woni nipa bɛtena yie to live well with everyone makes a society. To live well in peace with everyone is that which makes a society. So nipa betimi ne yonko nipa atena yie ɛwɔ asomdwe mu ɛne yɛsɛ yɛ kyekyere man yɛ kyekyere nipa tena bia nanso yɛ ka ne sei obehu sɛ baako bi ntene ho ase ɔntene ho ase wopata no empata ya na ne nyinaa firi ɛnsoro nyame nteteyɛ because those people must have been brought up in an environment which has no reverential fear. Bronu a wɔn nsuro nyame wɔ soɔ no wɔn na enyini ɛbɛyɛ atuturasɛm a ɔnsuro sɛ ɔbɛsɛ nipa nkwa ne bi sɛ o ansa na obi bɛtwe sekan paa so wɔde wo obi aku no abufuo nti ansa na obi bɛtwe sekan ana atuo sɛ wɔde kɔpɛ obi aku no de bere nti that person must be far away from the fear of God. Sɛ nipa no na ɔne nyamesuro ntam kwan wa paa sɛ nipa no nso onipa biara ɔne nyankopɔn ho suro ntam kwan wa no nso ɛyɛ na nyansa paa yɛde nante asase yi so nso ɛho de ne ma no nipa nso a nyansa ɛwɔ asase yi so nyansa ɛwɔ nyame mu ɛho de ne ma no nso sɛ nipa no nso ahobrase ɛho na ma no de nipa a wɔntimi mmerɛ ne ho ase nso wɔntimi ne nipa ntena yie ontimi nipa ntena yie onim bɔ ne fakyɛ sɛ nipa no obɛyɛ tirimɔdenfoɔ sɛ nipa no ɔmmu nipa nkwa sɛ nipa no ɔbɛyɛ adufuru pɛ sɛ nipa no obɛtietie nipa fa ahodie so sɛ nipa no nyame ho adwene ne dabre wɔ ne mu na woyɛ nipa na anam asase so na nneɛma akɛseɛ nsia sei ɛna ɛde nkabɛɛ gu a
obeye de bede wo obeye de na bede wo the etasunum effort in hard work. Effort in hard work. And more than more, away you madden ho. And they say, me shall see a casamidos and conform my itimienu, ye more do you know, and a casae. Ye bre, ye need swab ben ye, and now you go musompo near Jawa will be aware no she abefa kodi. And also interest to that. Adeɛ baako bi me say ya me ni mebo na edi nkɔmɔ me ka kyerɛ wɔn me sie di firi kura ntɔ ya de kyɔɔ edi firi kura enye ya de kyɔɔ nso enye enkampɛs ya to a wato ohia bi bia enye fɛ ohia bi bia enye akɔnɔ ohia bi bia ni wɔ animonyam wɔ mu wɔ nanso sebe hia obi a Ejise wona han time oye na adwene se ne nan ka ne nsanka obi obre ne ho ase obe ode nkotosre ani ahobrase kakran obeba form we some fifre di kakra to baby adi kakra to baby no obi obre ne ho ase mpo so obeye odefo a uhunu unso obi na kome mani panyina ane ontoto ne niema saramde onyejare niema mu basade nsa wo ben na ohunu se na koma esuro nyame nso oni wo kasa ohunu se woni munyansa ne niye mu ohunu se obre ne ho ase woni nipa asetena mu ohunu se wo yasomdwe nipa emfa woni se no besi apagya nyina nanso be ohunu se osan di n'adwuma echi as though everything depended on work. Said the bibia or we are simo, Nina so ye adwumadene. Sabi minini, nels minim penny for ka Christ sign. One mom ye one more juma. Our ma Bob Rakwe anymore. Na, a dear, I make count was, and any ma make count was me. With many to former who say, what now we true do no, a day do my brabum. When Yankupon who's true yame, and Yanni dia or sing Yanni dia. Nyansa, would the Nyansa to tow near my pepper. And ye, moi, a bebois. It is uncle for them saying Yami slow, and Yamimo Munyansa. Ombe hunu bria was a bre was so butu omonai any baby was so butu omonai sie nam nyame suro wonya sua hunu efa ne ma ebeboa wo mo ne de emoa wo mo onipa osuro nyame ma ne nyansa nyame ma ne ye badwemba ohunu bria was so kasa no kasa nso a onim de hoka. So you be a usuro nyame a ehintayem u bebie wa no akasa nyame nyansa e ma oti asese dabi we de kwanotum we de ehunhia o twa so o de be mfi no enche so onfa ma o de beba enti no di kan ka to ho de to wasum se kan de to trimu se or the buy in fee no. If you say, if you're the way now, you know what the beba. If you a yes, sir, is sua hoodway and a bebwe nipa. Ama wade a boar a beto bosso. Or the baby, a be see baby. And yes, sir, on to me, yashio. Na saa a park is here no me. A day by a life of moderation. So that when you are moderate, you will stand on the platform of salvation. Said the Beya Ubeye Nipa, saa park is here no me.
eboa ma woye enipa wonfa wiase mu bibia nkyekere wo ho na sɛ wonfa bibia so enkyekere wo ho a ema ba begina enkwagye sempie so eba ne saa unkwagye ho nya den saa unkwagye ho nya den saa. No one who lives by moderation can easily lose the soul. Ubie ni ho a obobra onfa ne man nkyekere ne ho a obetimi ayira ne kran obeyira ne kra prekope dabi intimi nsi na enso me kensi sudua se enema akese mienu yi nyamesuro eni nyansa eye fapemo a ahobrase onipa ne yonko asetena pa asomdwem ene modern mo we adwumaden mu enye nyina so se mienu yi ni ho a miensa ne nyina miensa ne mu ba kokura nyina if we say wontimi nye obi a usuro nyame na wo mre wo ho ase wontimi nye obi a wonimu nyansa na wo usuro nyame dise wiase nyansa azane bidie so wo obi a usuro nyame if we say nyansa ye onyame honhom kronkron no entwontimi nsuro nyame ehunu nyansa e wa abra wo mre wo ho ase obebre wo ho ase na you be so abra wo ho ase e dey a oni nipa betena asomdwem you become meek e ya na ma wa you nipa ojo ubon siesie a enipa asomesi de ojo o mi na na wakasa asemesi de o mpene ho asem obenten onti asem bia ne ho bon mu da eni sei onyame a osuro no na ma ne nyansa eni ahobrase enu nti on fa ne ho fofore nsensem fa ne ho fofore nsensem no obi a on fa ne ho fofore nkrofo nsensem no eya odi na daagye eya adwumadene na wo ye adwumadene a emfa so obaso wo ye adwumadene a emfa so obaso wontimi nya adwumadene e wa abra ni nipa ntamunye if we say ebie edwa na obedi senye edwa na obedi a ebie a obedi dwuma bi a ebema obeka sa nipa ho ni nyina atwa besi se wo ye nipa yede obehia nipa na se di obehia nipa no eni wo no momoa no saa na wonso nipa bi ehia omoa nse wenum nyina bebe mu a agi se ye bobra ye mfa ne man kyekere ho. Before this can be accomplished, we only need a life of moderation. Before we can be saved, we need to live a life of moderation. So nipa betimi anyane nkwa na edi amenya. Oh, agisi titi anema bi so. Titi a break o anema bi ho. If we say the edikan the wupe bia obeja ne ha. Ade bia wupe bia obeja na sase so. Be free onsa. Senye se be free onsa. Eno abeje ne ho. Betwam. Unwi na so na sade na wu. Nti anidie mu o ade bia wo ye no wiasem. Bomodin bia obetumi sei. Obemanya Yankopɔn ho suro. Ebenya nyinaso. Ebe fapem na eye fapem a wonam nyansa so anya nyinaso na anam ahobrase so ni nipa di nkita ho onkwa nemu
na ne nipa nyina tena wɔ asomdwee mu ada nneɛma pɛ wɔ mu nadi na nso ne nyinaa mu ure mfiri da sɛ ɛgye sɛ ukosam fifiri na nsa akɔwa no mene wodi si ha nyame yɛ adom a kyena mrekro na on 102.9 FM so the usual life coaching program, a friend at the feet of the Lord, we're ready now. See so. Minu beshia na ye di bremu enkomo. Adi di majwada in the fiada na memle danopa 6 a.m. 6 a.m. Ye jumedie bi a friend of breakfast prayers. Ya bom pai na nyame nam so. Emma ne menya dance die bebree anopai ne adanse ankrofo ba mencha no mo ne meche enam si se mo begye edi se nyame wo ho na ono amosom no no woye wo onom so ono amosom no no woye mo so ketua pafo pa eno that's all we need to know sine be ya be mu muo ntibra be bobi Ebnada no papa ye dwuma bi a rescue mass. The bomb paye ma ye wuda any enuanom a o mafifiri mu. Obi anim ka befa so obefiri wiase. To ba obehunu se ni esi ye no. O mpaye ahodo a ye bo edi ma ye kra eda ye bewu mu. Eni ye wuachi. You make an insurance. Na nwumre enso yeah, counseling is free of charge. Yeah, counseling. You are and you may know nine counseling. I see you are the healing service. We ubeti edi ekwato. Ubeti mi afre wa homa 020 8668 304 020 8668 304. Yaw Asante. Amnaga Junction for Rikro Municipal Assembly Abrosanechi Roman Catholic as a friend Saint Agnes and Catherine no ehwa enayewo edidim ye bom paye wagya no eni oba no eni onkronkro ne dim enye ho yeda wase osoro agya Nyankopon amu ne ye wonkwa yesi wase koso tenetene ye na ye nam saa ye so enye kra nkwaje ye bisa o Christ Jesus iradimu ono no ene onkronkro ti asidi ni mra eni awie enye ho eja no eni oba no eni onkronkro ni dimu enye ho order for Christ asumdwe enka amen. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM. Benifo kan yampa se woto akodire pompani so mo oni premiere tentene ya pekura wono no brode enye peda na na sa wotena se ya no otumfo opem so ote kokko so twempire okasa no ma totu ontoma sa se wotie na na Krobea am fire kajagum na yetie Arismama yemamunyina eye aha braso se wiayu so ede kasebu ewo epronso Otec 1029 beje brania kenkani nyina da atumi ede abamo awiayi ensem doso na de di mu akotin ebie ebremu aya ye kasekemu ede krupon bedwaro wo mu ani abrepa ya wo mu nam asafu interchange ne bia ye ya wo mu dwumiaye ne manfo nyoma anya asem ketwa korade ntibintia ye bekoni akwakohwe Kotu ashe se yemfa ochirechire ni bi enkoto afiase emfinhia no du mienu ne boni ya waye ene mu nchiremu ahodo yesi nkonwa iprema yiso ye de besomo elfonfo ne bekota kwa district magistrate court no mo so akwa setena edi adaka kokko no ye de abrante bi onya mfinhia ba dunkron de aginem edi en wayo passport ye de ba emfinfin mantam no mu apomodin adwuma yefo de hyehyɛ ahodo agu apono so a wode bebo ade hye ama cholera ya de no watususa Elfonfo yeni afro bi na ka ho ahwe ya chepra kenkan ya atumi de asom Otec 102.9 na trembe kwota kwa namdade so sanso eda ye de dom e de botwe boyi wo mo ebo okukuru bani adonten ye de munyam shema wo perfect series enwuma no na make force ma me papa da roma wo so ahwe nkoda yi GS na ka je tumu hye nso eruntu to amakura na chese obo ne da chen pa efiri na siri wan kosike ye GHS ede awede abanti
English language pa se brofo kan na trade no wonya basic one de no ko CJ free de no de ma wo mo no an se wo bo kon cancer after history of Ghana o me abetwam na bako 7 option 4 every basic one ko si basic 6 e don so wo ho RME every basic one e ko CJ free computing so e di akotren na fe ye creative arts don so wo mo basic one e ko si basic 6 science maths ni nyina no perfect de na ye kama pa after preschool nkoda don so free na one Equals KG2 and Kikatia said numeracy language and literacy, creative arts, phonics, computing, coloring and writing. Average HS1 Kwesi Fred on English Maomo, social studies, science, RME, computing, career technology. For mock exams, now for terminal exams, midterm exams, I would run in your brain set at the above, not one more being echo womo and canny. Kumase for a putuja, perfect boho, and can show up a baby a woman wa, down some first upon one. Obeying baby above Rebianoa, your tongue and woman above perfect and woman watch be, now the command quadrado. Number is 0243 299 938 and a 0540 7554 65. Vital Macanum near where German so. Oh, for so about Friday, a shanadi who I am an entire numbi. A baby and I general purpose in you know who the woman or a dozen, Cici and Quadana Johnny. Emma was near there who Penny a buano, cafe and same animal, if you baby no much more maimu, or Mohoboni be a my, unya be a babuao, or when I hold will be in a word German so be any dear born in Peduano, or soya mug drink and or Vitamuk choku, and no yamagana cocoa pani dia or Vitamuk banana or Hosanna strawberry no, and you are in drum to set calcium omega 3, 6 and 9 protein kakra, Nina will more a born in Peduani and cancron 2 a pomudin ye dia, na Vitamuk canom near what a home out so. FIFA World Cup no banner we no. Na final game no, Spain up against Argentina. And on Otec FM, and St. Joseph Catholic Church, wamo mabruku na kabumwa, wamatina yohono mwa babi umushie muno, tano so, yade final game no, ebremo, wabusian for oba, wabusian da kanho, and amfonoma kamuho bonuma ba, and you may no numni a sinkunya, pre-match discussions ahodo na ekoso analysis ahodo predictions na predictions no predicting awani abibi omu ana na entertainment ahodo nyina na ye da hye so ko se no so ne bebo na afi ye nyina ya tena se na ya hwe game no giant screen enti ute hona wo hwa te se do te park ne su bie screen kakra ene ye nyina ba be hiem enti St. Joseph Catholic Church wo matena ye water no so no take from akabuma 2026 FIFA World Cup final no eda kwese de di animu ya yede ba na yede abesomo so for we wo na ebo ye chidomo de kasebo ye de bremo fantwi bo esi akon labo awie waje brasa ensebnu mu am na ye krogen wode na pamfo wo nyina abo ma aye kama papa papilo bo ye chidom sanso na ye son of the land jataba wodon so tefidi no akiri cinema emozi boy e de beto Facebook asomfo no mienu kokko ba kon tuntum ba kon asona ba ohene kwabena boatin minimia abrewaba Kofi Chumesi. Afin sabunu chemu ankasa eni. Asem Beba Dabi. Asem na ba o aba nye de bo apakoyo. Adeshi asem no anya ba. Na asem no nya ba se kukroji ana chese semfo wo hwepe na eye kroji a na dikaditi. Eno no de ato animu ye nka nkire wo. Ye mfrase edam de ye sese wo bo abofrifie ntike mu. Kropon bedwa no option for wo mo akeka mo ho pa wasafo interchange bia yo ho. Ene wo no chese wo a wunsi ye wo a wo moyi alepa ju koma sava. Yaman bofo Solomon mo ewa homa no so solo ko ni mo solo ti menka ma ha wiei asna ba no jumso ko de bibia boko bo de na da ro tum no hwe na ye na wo mo ante ba ko why yo matre wadaro ma wo kopie ho no eno mate sei twamfoni kira yen yesi ye dwu ho nyina asafo interchange ho yes sta pepe na koso ha na tusi ade me no kata de asani ma to tin kakra na sono ba me fa nkwa akiri obaka ya enche dia ne beto ja se eye KM Krobea no empenifo aba asafo interchange nka mbobu eho ne omo moto to nubone no omo to asiefu Kromea kumase ya na asafo interchange bebia dwumade ekoso eye koko board akire ho a ho na dwumade ne koso na abro mudi ka baaye no eye omo no moto di sa adwuba no eni eye KM empenifo ni bi kuma omo pesa try ama eye KM boss kinzuba ade betu ja se on besaba no ma behwe etusa omo moto tunton enuboni ni na no na aka ho bia ma ne ono adi eye asogers for na Africa KM officers for no
abɛhwɛ ama dwumadie no akɔ so na ɔba no ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛbaeɛ Ghana Water Company for Ashanti Region penifo ka no by ana afi Nadmo penifo a ɛwɔ Ashanti Region so ka ho ɛbɛboa ma dwumadie no kɔ so na ɔba ɛyɛ asafo interchange koko board na ti a ɔnse kuma se ya yɛ wɔ ne baabi bebra ɔmutotɔn sɛ nubɔne na ɔba asafo ha obi a mudi dwuma ne fa na asafo kobɔrɔ nti obi a watena kuma se bi anu asafo kobɔrɔ a ɛhɔ dwuma ɔmudi a ne sɛ ɔmbɛtɔn nubɔne ana afi ahyawo bra ne nneɛma mfata ana ɔmɔyɛ no na ɛyɛ abra Ghana mampani ɛbɔ Kizuba tin sɛ ɔmɛyɛ kumase mɛyɛ no ne bota yɛ titira na dan ne so sɛ ɔbɛhwɛ na watu saa nneɛma a ɛkɔ so kumase ama kumase afa ne timpa ɛfra na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ biayɛ a ɔdi saa adwuma yi ada hɔ for 25 years a nkɔfɔ kompleni aba sɛ ɔba hɔ a nneɛma bɔne nko na ɔmo di wɔ hɔ anɔpa wontumi ntwam enumere wontumi ntwam na enumere mpo deɛ wodi kɔbɔ ho mo so na kɔfa asafo kɔbɔrɔ a na sɛ wotumi nya wo nkɔ twam a na gye sɛ nyame na adi wo ho afofi na ɔkyerɛ sɛ saa dwumadie yi a ɛkɔ so yi wɔyi wɔ mu nyinaa firi hɔ na wohwɛ asase no a ɛyɛ werefo asase nti ɔmo ne ɔmo ahyehyɛ nhyehyɛeɛ a after sɛ ɔmo agyi ɔmo nyinaa firi hɔ no ɔmo kɔhyia na ɔmo ahwɛ ɛkwan a werefoɔ de asase no ɛbɛfa so na abra a wɔkasa no ɔmo yɛn nkɔtie ne ni bi destruction a ɛkɔ so wɔ ha no ano ɔden aberanteɛ bi ɔda so a wohu na abɛka sɛ bɔdam ni yɛba a ɛhu no ha nti saa nnipa no ɔbɛda kwan wɔ sɛ bɔdam ni na ɔmmɔ ɔdam no a ɔte ha no it tells you that wakɔdi bɔne bi anadwo bi wɔayɛ sɛ bɔdam ni na ɔda hɔ na ɔbɔ reki na ɔspy nti adwamansɛm ahyɛwofoɔ a ɛfi other West African countries a ɔmo aba bɛgu a nɔma ɛkɔ so a ne nyinaa yɛde yɛnyan obi ntumi aha ne ayɛ adum ne asafo wontumi fa ha bɛkɔ ayɛ ngye wo nɔma nti ɛnɛ yɛyi saa haw no nyinaa fio ɛyɛ adadwene ma kumase for so many years and then yɛbɔ yɛn ho mmɔden biara na yɛyi saa haw yɛ fio sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi bia wɔ kumase biara no bɛyɛ safe nipa bɔnefoɔ ɛnya baabi a ɔmbɛhyia aplane akɔdi bɔne na ɛnɔma nso a yɛhwɛ anim ahohoro a ɛnsɛ no bɔne no yɛto aseɛ de afi saa mpɔtam a ɛno nti na yɛwɔ ha eme yɛhwɛ kuro no so sɛ yɛde nhyehyɛeɛ na ɛyɛ wowɔ w'asase kɔ a wontumi mfa nyɛ deɛ wobɛyɛ wɔ so bi ade sɛ ɔma yɛnya nteɛ ne afa ma akwan so ama wo akwankyerɛ na wode ayɛ aha yɛ Ghana Railway Authority bia nti yɛwie dwumadie a yɛne ɔmo ahyehyɛ meeting next week ɛwɔ Nkramo mpanyimfoɔ no nti yɛne ɔmo mpanyimfoɔ bɛkɔ akɔtena ase na yɛakyerɛ ɔmo ɛhaw a saa dwumadie wei ɛde brɛ Kumase Krobea etimi kyerɛ Ghana Railway Authority for no ɛhaw a saa dwumadie ɛde ma yɛ wɔ Kumase a mo gyideɛ sɛ ɔmo mpanyimfoɔ no bɛyɛ nhyehyɛeɛ na ɔmo ahwɛ sɛ saa asoma wei no ɔmo adwumayɛfoɔ no hwɛ ma ɛnkɔ so ebio meeting no si a nsɛnkaeɛ no mbɛyɛ nyinaa no yɛbɛka kyerɛ gu krataa so na yɛde ama minister ɔhwɛ me so yɛ Minister for Local Government yɛbɛma no bi yɛbɛma railway no so hyɛ Ministry of Transport ase yɛbɛma ɔmo bi na afei mehu sɛ ɔmo ma nsase lease nso enti yɛbɛma Minister of Lands nso anya copy no bi na yɛahwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛbɔ ho aban a saa asoma wei ɛnsan ba ha bio na asonaba akɔba ne sei no maybe yɛ magye sɛ nka mɛpɛ ɔmo a ɔmo te odi ɔmo dwuma na me ne ɔmo atwetwe nkɔmmɔ nanso akɔba ne sei no asɔhyɛ abanti obiara yɛ busy kakra nti megu so ade m'ani edi akyire sɛ me nsa ka ɔmo a memfa nka me yɛ tiefoɔ Kosolo yɛbɛdo ase buru sɛ otu yɛn kra yi gusu adi akyiri sɛ ne waseɛ do abusuafo amane bɔfoɔ Solomon mo na opie mu ɛwɔ asafo interchange hɔ no bia ya Kumase kuropɔn bɛdwa no sɛ yɛ sɛ wɔn bɛdwi hɔ apam wɔn hyɛ wɔn nyinaa san sɛ nea wɔn yɔnyɛ no ɛne nɛ wɔn de akɔdi dwuma yi kofi yɛn toa so ɛne yɛn toa so na yɛ toa so de afiri akosombo kurokoma bi a wɔfrɛ hɔ nom sɛ combine na ewiase Oba tampa bia pese ne ba ekɔ nanim bɔbra no sene no ntiɛ emfie mienu unya bedi wa asase so na sukuu no afirase obekwa obi apɛ ne ba yie nti extra classes ahodo oye bi wo sukuu mu ba fia no asan betoa so business woman yi wanya mfinhyɛ na aduana miensa 43 na ne ba abawe a wanya mfinhyɛ no dumienu 12 years a wo class 6 ɛna maami ɛne classes ahodo oye bi wo sukuu mu na oye bi wo fie enti kyerɛkyerɛ ni a wɔkyerɛ na de wo sukuu na wɔno a na sa betoa so wo fie
na no memende etwa mu yi ma me kyerɛ sɛ ne ba no nantie bia na wɔ nante no nyɛ ne fɛ one ba yi ti wiase nya katani na afei de adan ne de na asi a ababa a waka makama wɔ nante a ne nantini nka fom yi ɛna ɔkye ne ba no tena ase obusa no a ɔsi teacher mensa ya wɔ bɛ kyerɛ ma de wɔ fie mia me class teacher ɛna no wuku ada anwumere bɛ nonum a yesu adeɛ no ɛna ne wɔkye me fa akyiri hɔnom akatima kapenya guri teacher ni akwada keto mfinhyia du mienu na kwa kudi bia ma ene ne nantie nyina asɛn owie ye ɛde ato ne tirim sɛ wonim no ɔka anim guase bɛba no ɛnya asɛm ketoa enti wɔn hɔ no anka ntiro bia no da nkyɛn a obi ti a ɔbɛsa feli no exam sɛ ɔmo twere no obedi ntwo wom enti wɔn ka na no ntum din enti nya ne nante akɔyɛ bibie hɔ no mo ama me hu yɛ de a na nka akyire din ɛkɔba ne sɛ ye na ma me nso ɛma posifo ba mu ɛne ɔda asɛm no kɔto aposifo anim ɛma ne krata akɔ ayaresabea ayaresabea hɔ no mo na pomodin adwumayɛfo hwehwɛ mu ba abɔnten akyɛ sɛ teacher ni nadeɛ no wayɔ enti nam so ama wɔkyere no didimu oduma se Krobea circuit court ɛna asɛm no ekopie ɛbra otemuafo kwasi apiete abedu na wɔte adwamu no se krache no wadi nyamara nsɛm papa so obetumi da kwada mfinhyia dumienu bɛfa kwan wie so na beduru brebi na nante akora ho bɛyɛ ne den de ɛntwa yi na wei no ɔde bɔ ne kɔkɔ na ɛyɛ asuade ama afoforo aka sɛ wokɔ obi fie kɔkyerɛ ne baade a ɛyɛ adekyerɛ no nko a ɛhɔ a nɛso ɛntra nkɔ baabi a enti akwada ne mfie na wanya na dumienu kyerɛkyerɛ ni ne mfa nkɔ afiase ofiri mu fi na wɔbɛtoa na dwumadie so a ɔkɔ so kɔkyerɛ obi ade a ɛyɛ adekyerɛ ɛna ɛnka ho enti 12 years teacher mensa ɛna oduma se Krobea circuit court ne da ma ne sɛ ɔmfa nkɔ da afiase ɛnya adwumaden ɛmo amagana Eljonfo ni ento so ne nkota kwa ɛyɛ district magistrate court one no sabre wo mo atena se na wo tena se wo kyerɛ sɛ ne akyerɛ branch bi ɛne wo mo abon kwadu sɛ tie di wanya mfirinhyia no dunkron ne di ne Shadrack Kobena wo so nkonkoda ayifiase adebampro no akyi mfirinhyia dum na Shadrack Kobena ebusofo wo wia phone XR ya bia phone yi esa ɛno awia na sika yantam a ɛso mo bɛ 5700 Ghana cedis 57 million ɛno so wawia na yɛso nurse din bi de no anitua ɔn sɛ nurse fofo hu hia wɔ mo pa na wɔn sika kakra nso wɔ mo ho ɛna Kobena waba bɛfa na Kobena ekura wɔnya adwuma enti yɛse no wɔn de kɔ adu abɔ no kyerɛ sɛ wɔfa akwati kwan so ɛna ɔde bowura ɛyɛ wɔ nurse ni ɛdɛm ya kyerɛ no nti nipa ɔtena adwa mu sɛ timuafo Benis ɛyɛ mensima akɔm wɔn ɛna wɔde saa temu ɛde ɛba no na kɔdebɔfo gyina hɔ ɔde nsɛm awurogu dwa wɔkɔto police sergeant adwoa yɛboa ɛna ɔde tudwa sɛ nipa ɔde nkra toɔ no anasa manbɔn baayɛ Benis ɛyɛ zonam beble wɔno ɛna wɔyɛ nipa nefo ayira na asini ayɛ kana sɛmu yi wɔte nkampo nase ɛhɔ no wɔte wɔtakwa ne nkwadro na abrante Kobena nso wɔte takwa railway station hɔ na wɔkyɛ sɛ wɔda hɔ bɛ donko ne fa hɔ koro no a obuhu an sɛ wɔte nani a ne phone ka no ho ne pono abi sika yantam weda ne nkyɛn 5700 Ghana cedis ebusuafo ene wɔse famie just obi de kwada dada Kobena fa ya wɔde ekro ebusuafo na wɔbra ya opie monten so do hu sɛ obi etwa seliwa kyese phone no ankasa wo pɛ kyerɛ kwan no abrante Kobena ne kuta no a wɔyɛ tuase yi o mente so da bi we de agina mo abo we de ene we ene sensem saa no wo tu aposifo wo sɛ me hunu sɛ me phone me danya ne no ayira na metro mani so remonten so abusanfo abrante bi na ekuta no a wɔtɔ ne na aposifo be kyere no ya wɔmde no ekroye abusanfo na yɛhwɛ abrante Kobena ho no wa cash ne sɛ ekura amnaka 3000 Ghana cedis na aka no ho na abusanfo wɔbra ekokɔ so no ɛne yɛhwɛ bu na abrante ne sɛ sika no a ya mo ka sɛ mawia no mawia mpa na mom sɛ 5700 Dabi na 4000 cedis pe ena ne da ho ena phone so ampama fa enti aposifo ehwehwe wo mo aso pa so eden ne ada abrante no de eyade a ya wokumu yese Michelle ba ko bi ono so di mu akoton ne no ena eka tripam ho di mu yose mo tesa wono so aposifo pam ne den dia wo pe ne kira kwan abusuafo ne yemudichi embu braka ne nkopie mu ewo finfin mantam ne mu na apomoden adwumayefo mpanifo wo ho no mo kire se na anu nsuro yiri de fa wo no no ewiase mpanifo aka to se minyawa meye no ada ho so wo ma hwa hunu se one no ofe yade cholera se wanhwe na wanye bibia mfa mo wo ho ban a
ebetumi atiate se wo honom firi se de nsuo no esi yire won potem honom no ento omudwumadi a wodi no do oni akire edwa ahoduo mu afutuo ekode ama adwadifo ma ebio akyerɛkyerɛfo a wo suku ahoduo mu wona woton nuane ene nananom mozramifo mpanimfo mu kristofo omuhya dan ahoduo nyina mu wura mu no mo de nkyerɛkyerɛ akwa ama nipa nyina sɛne ɛbɛyɛ no mu betumi de ahonidie ho mmara ahoduo bi edi dwuma na oda kyerɛkyerɛ wɔ mmɔfra na cholera ya de entiate se nkofa habia emfama na nsɛm we nyina no Dr. Joseph Kizi Hayford wono ane gina mu a wonom edi se adwuma de sɛne ɛbɛyɛ na yade bia nkɔtɛ se ewu mfimfin mantam no emu ababa wa bi trende ewo social media no so sanse no no ade se okraman so boka so ne wedie energy bro erunti TikTok no so ende akwanya wotofon se ya obia betumi akoso unya tofon no sa no a se na open bia na we no mu mbran so bata ho na brante ne din ne Camilla Alhassan sa ne frɛ don ene wokodina TikTok no so bie ene ye mampani His Excellency John Dramani Mahama busanfo enso bro wo a o se bro enka se pete wo so ai adapani emum Ghana guess more talent wo adapamu si entwa moni papa more talent ene wo foro no papa oba social media no so a ena wo kro no ya posifo bedu sopu wo mo twa no ho ahia ne kro no ha ayi abankaba na edi ato ne sa no wo hye kokosa ena ayi we no smash se no Bob Rasta tum say was me nchedi amrege woman ezwafo na kwotro kwa asetra wo no nsenkan ye de ne odo yo imampani nti ene yese wonko mfinishia no na sa fe ba kon ye de ato ne tiri so na ezwafo ye mo penhwam na ye nko lawyer de ma no ye kwadwo Jamfi Bonsu ezwafo tire ne kɔ so no ne ade ni nyina odi nhwemu ama ye nti na court no etase no say first count na ya de born no ya involve the electronic abuse no court no say only jurisdiction na che say only who to me esanse such a district court no enti ontimi mfa punishment no emma no enti because of that enti no court e boss account no ya den egu ye ene ba the second counter abuse of public conduct enti eno so court say ma many D4 when no dey o to me say so tie no the punishment there the man enti a lawyer for X-ray say onhu ne mobo na onti nanim enye de enche no mo be kai sa punishment no second count no a whole punishment there up a maximum of 3 years misdemeanor but a maximum of 3 years but court no na adwunim ne say ma menu su na oda na die no kosu bebre wo Ghana hasese enti esese oye bibia ebetimi aye de broni beka se deterrent se de be ya ankrofo bebre entimi form ho hye sa no man na lawyer for asrebia ma me ne se onko da fiase afi ba kon enti na one aban kokon elzofo nti Camilla Alhassan ne lawyer Kojo Jamfi Bonsu eno din chuma awredi twitwa ahanti ba kwa kan wono sai yi court no ye se yen hwe se wonyem anaso wonyem abusanfo akura na ne yem che se wonyem che no so yenhye fofora wo mo ede bata akire awie adehye na ha na bra ye bra no makwan am yete do wielu ka se pono ede eswo fanchibu sa kuna pamfo wo mo bo ama nsem no ye krogen ejibre ede bai papile bo achi dom son of the line jataba eke ho sinama ne moze bra na se boy woton so nya bre edian eto so ewie kokko ba kon tuntum ba kon asuna ba ohene kwabena boatin menimia abrewaba kofi chumasi kwabena ebe ko awodadie mu nchia bi ne fa wom ne enko fa wom me awodadie mu nchia yi nkoma ye frɛ o na echa oyi akwan USA Ohio na wo we ye firi awofo opani atakosi ya dodo na afrɛ na jabo aben ene o maame antebo ahema wonom ewo kronom na emom SD asafomu na wosom ewo makro o se ene de ya wo shafe fofrasi otumfo ne nyankopon hira na ho bambo akwantuo mu ya wote no mosre se ne obeye bia enye yinti na echa oyi akwan awofo se enka nkyerɛ se wo mo do pa ne ho fe ne de nkamera se US fo nkwa na edi bedeo and go from mamen comedian so no so ti US abroach mem ya wo odi ne nkwi wei madam abrafi eduaba abrafi happy birthday yi enkoma yenuaba abrafi
wo USC abrochimemo happy birthday to you ebusuafo yinua bay wono ankasa ne twetwumtwe yonko ba ko a the friend say nana ama edworishe abrafi no abrafi ahofe twetwumtwe nana ama se wodododo ai wo bompa ye deta wachi abrafi koto no na ese brofum na abrafi crab moa ye wasame crab ti odi abrafi so abrafi crab abrafi udi ente ne ho so fe obedudu fefefe bi o na me nguso a enhira no nyo kese sa nana ma ka kire wo so dododo obompa ipata wachi de ukodi dwuma bi akodi wa bruchire no emrem wate se wodae so ni nyina emrem emfama de kan amen amen yeso de akura Krobea ni na pamfo Asem Beba Dabi wo mo twaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an amsa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no, says he a cool malaria morning, you know, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no, not plus mox, no, so to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo, and Quada in Field Camp. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to making kind kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akora de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wo nwoma bia. O crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any ho perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba and na so we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo tebo no so say hwi wo mo sa sati mock exam 1029 FM and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuaja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Nansei mi amidi wadanse pa se made wuna kofam ade ban mi o ewa chiro mi woni ye papa asa de ebo asi mani so ye wisi eso ye mikusu mani prunsuo efemfeme ewowo me ensem sei na wo kadia ehia pa se doctor re ni be show bra by Grace Eye Clinic my yemfa fidie nhwe wani no so enkosi wani na chi nye hwe se de nyoma sitie by Grace Hospital esanso obia ye hwe asomo ehwinimu ene eminimu mehwe ENT Clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne se to de nyoma hodo awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awura masum no mehwe jai ne bra my ENT for ehwe wasum ne fama da ben na hunu dentist e mo hwe wanu mu ma wo wo kaso bi ho no kokọ na chi bra me nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo atu a ye besi foforo de ama wo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enwema ama kan nyina wo pesi ye befie be hwe wo a ye be ba by Grace Hospital so okumase breman e ben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia entimi ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband
Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for about more manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus Otec 1029Fm. FDRG Edwin Kratoya. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9FM, the pride of Ashanti. Krobea, Nana Yaw Asante, Asem Beba Dabi, Akakuna Bete, Onua, Ori Abe, Akusie, Oti, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi, Yesu Woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi, Woha, Wuko Tie, Hefa Piao. Adonu Muguhura, Ayene na Sienkam. He said, Human Ubiani, Human Dawson, and so the Odiamani Pan, and no way, Professor Eddie Digi, Otec, Yamimo, Human, and Kosu, Openia Upietman, and Kosu, Nintre, and Kosu. About war and Kosu and can come for a man here or me with one. Woman not that papa. More more than and what in your media. And it's a no Casanope and Pana or their man or their family. Also would be a Smaya meeting at Yato or brand new review, but I said, Nadia chain, Nadia from you. They've been so almost not me as somewhere at Guinea, or when you can eat your ma as a kind. The one to throw on so common papa, Mother Subusua, you will be my papa, we didn't say. The cancer in Nazi income. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and more bro for in young craft, papa, why you be, Otec, more in Chile, net money tumpon. No more far but or dog, and some I know much can. And the Putus and Mayon and Yan necklace, what will we must, yes, I know much here. Or Monka said, man, or me, and Brown will be anyone in a month, your Catania, no more. Papa and come home. The three sabre blow should you copy bra or do be a beco. What in Baba Betnasi? Ah, said they are on BCC. Otec 102.9FM. And so Mania could do and find your copy bra while the few in Amen. Amen. If yada nso di eduru sei a ensem ewo mu ne dɔɔso na ewiase no wanhwɛ yi a asɛm bɛhwɛ wo miwa necessary bi a wo nipa no umum na esen ka ahwɛ asɛm no enso no aya ama asɛm no aba bɛhwɛ wo if yada nso di eduru sei a ensem ewo mu ne dɔɔso na ewiase no wanhwɛ yi a asɛm bɛhwɛ wo miwa necessary bi a wo nipa no umum na esen ka ahwɛ asɛm no enso no aya ama asɛm no aba bɛhwɛ wo bibi se si a ebu ho a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so de niema bi a ye awudie ehyehyɛ mu se be ya ne sama ne be ye bahat mo ye amamre ne amane bi sa me pa chon no ma be sa no ma be mo ye dai me ko to seka amam yenu ana me to kotokure baako na me de kosua aka ho enti be na wotwe mienu ni akora na maame isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim ena wadwa ne sum se soroku ache no soroku ache bai maame no ono amaame ana abe ma na maame abe mo ane maame no so wona ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro nti wadika kɔ maame no so na wo ye de na ateye eja sami anam de ma ade ekini sami se akora na matete na maboka na watimi awu a ebusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka se me firifie ho me so matoto awuram no na de besiensi ti se saman na sore wa sore na ne ye ja krache na jai ma saman ne nya na dwuma eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayemmoa se ayemmoa akora no wo ye ne na obi ku na ya saman de se de wo ye na dwuma na so pese obi a etiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ansa kodo adakwa ne yentimi mfa wo ntum
yentim fa won to mu sei enti e mu de netena mu ene e de na twene ye enti me ko no ho ka chen sa dadoa se wuwu ye mani obi amoa me 1000 wuwu ye so kwa akoye atofu eye ka mia na masode ye makoye wadaka ulezi we bibia enti me de makoto sekai seka ma mienu kosua mienu enipa a wokun wo me de na mempo wo na wo ya so de firi me nchai eti se nipa a wokun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagoa eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na waso seka de uhunu wo wo gina ho me gina ho edoma gina ho nyina bi de kura adwane sa waso seka ma seka no entwere ya ma wo se ne buonie no se bi ato no fa ase na atense de no ebuo ni bedi esoro no buma asafo sika ni waso seka ni mu se na sika ni emienu seka emienu ni mienu nyina de se bonku ni fa me de ba akoto ne so ana mde kosua nso kura ba ko na ni fan ya na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ama ne sano ti endi antimi anso na bonkum de timi so seka ande waso mo pa ana ade seka wo de wani hu se waso me gina ho se me ebra ba asa no me na kwa na je se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya de aba he ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa ma ni se ti bi twa ma ni no na wo gina picture ne ho eti ade aka se wo bewura me ma me ma ye dai maka nipa wo ye dai na si da bi wo ka kra wo mo nyini me ka wo mo nyini timi nya adwuma no tibi ji bum ena ko pense ka no eto ya me de me baaye enti ode se kan no baaye no ode ma no na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim ile jatabiribo ile
Okay. Awiai odomankuma nyame ayeye enka wodin. Awiai odomankuma nyame enase enkamfo de ntontom ene yedema odin kronkron no. Arofo ne ade hye awiai yema yenho aha. Yema yenho akwaba na yema yenho ye ahiehyia emfamra Otec 1029 FM so ena wiei adofo ya senhia bio ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ena eba abesom ene eye fiada asedanka Awurade Nyankropon so ode ne fie enso asan afamiem bio ene ye July busumi de toso dunson emfimpinu aduonu nsiamu ene eda so wi ena wiei hia ye hia yesi ye ba besua de yesi ye be kire ye ho nso ade na ya no aka ya hyene nso se dwumadi a ye die ye live ewe ye social media handles ne so awiei obe join ne ye nyina ye be ka abom ne asua de a kire ye ho nso ade ewe afidie so enesa wo join a wada meburu eya like unfollow ya eya follow se wo share ana un repost ya eya yodesa eno beboa de biara da menumi enu ebehia e won tentan ni so seyie no ebebo wonka ye na wonso anya akwanya ye nyina ye de ahia na ye sua de a kire ye ho nso ade ene se okwa ma hodo ne so a ye nuanom we wo Spain fa ye ndwumadie live wo Be Love Radio ne so ene wi Be Love fo a mo monitor ye nyina no Nyankopon hira mo nyam kese ene se wo ba GN Radio ye United Kingdom man mu a onom wo ho ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio onom nyina wo United Kingdom man mu awiei onom abade mu abiebiem dwumadie ni twagu Kings Radio eno so ni TV de e wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM 4 e wo Belgium ena Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awie wonum nyina abade mu abiem dwumadie no twagu ya kai na hyene nso se dwumadie aye die ena wie won so kaye ho enti sa obaso a wadama baabi a wo hwe yen ana wutie yen firi no o de comment na ba ya afaka ho bi na fatum ye be kind live e wo so ne kind live e wo Otec 102.9 FM am obi anso ate wonka ehunu se awiei onso ka yen so ye ho enemo amo fa yen wo information centers so nyina no ya mamo ha chiachia mo na ye busa se mo mpo no emu tetete sei afei se wo fie ena wutie yen ana ohwe yen se wo wadwumam wote kai mu wo wafuom baabi biara wo wutie yen ana ohwe yen no awie ya chiawo ne yabusa wo se ompo no emu nso te sei me de Krobea nana Yaw Asante ena awie oji amanie majimadwa ewa afidikasie yi so awie apese makana nanie awie matena se eburu me no nyina na ahia na ye nyina na ye beka bom na yasom ewa afidikasie yi so ene Krobea jata ye hihia abade ye hihia ye jakra ho te sai Nyankopon adome ho ye pa na anso so ye adom menso me ho den ye de Nyankopon ase ene ye fiada ene nso enioma wum sa se na ye 17th ai se na nso ye mochiri dwada na Asante mem han de emse kwasiada ye fofi sorry kwaside ndi yesa no a kwaside ye motwene mu ni ntino ya na baby yo se duru kwasiada na ubelowa wayi no ayo o mpata no ya na ma amanfo tete ne ya maso nti ya na baby still ebi bekoso se baby wo ho a heda nya yi sa ebi bekoso se mem ne da no ho ni poti ya no ti kwasiada sebe ya mpagya amo enuoma kra no a se da se bo a manfo be ba be chia be toto awe mu nkakra se kwadna kwa tin die yi committee ne tena ase no man consider into consideration say na ne kwasi ada ye kwasi eduru ho no na nse
na da na mure fi ana om se ya nkai amfa ye ni anko na am se ye na mo botwe mu enye yie apata ne kura ye pagya enye yie ti ye betena fie enti duru ha ya amanfo nso yo enti edane seboa enuoma betom nkakrakra eja kwa me ho akra me ho edan su efiada sa ye bekoso ada nyame na ya sra drobafo sei onum nhwe ye wo yakwa ne so ene na ye di nkomo bi efa nkran kwan yi so in fact se empanyimfo aye nhyehyeye se ye express yiya ye kaya ese basa na cars no befa ho ye befa ho na okay se befa ho dia wo mo nya ha kire se dia ye wo sesei ye fa dwoso kofa kodongo fa nkoko yi in fact eso etro enioma ekoso wo sa akwa ne so no ehu dodo sesei se odihie bi kraw pa se wo ko nkran aba ana wo free nkran be kumase no asaba no oba beduru a fasida menyame na abefo nso a enkofo na emafo yi a wo mo prikikikikiki wo kwan yi so bi me enkofo sa enkofo ni bi sa hye no ma tuni di wakrafie wudi to wakrafie ntimi se mi ma enkofo da yo enti mo mi enhwe san a yefo akokwa tenten binzu wo ho ya na obi beka se eno kura se binzu nya na enso eno ntansi eno no ntansi enti e ba ne saa ne ya fa ne saa kwa mi yesi aye ba besom ede fie na nyame kakra ate akra ma na nyame a onu na ebeda no akoni yesa nyina mu papa mo obonimu onu na eda no ye de epe ne se nyina na ebenya se obenya nkasa bere obi a wada kora na amanfo di papa ehu na so se osori bibi nti papa mo obonimu ni nyina eda no se ye bedi dio ye ni dio ye be ko ye be bo ni nyina mu no onu na se eda no won de chema so obia so ade achi ya wasori ya moje di afisa wo mu ko ade o dan no a wo so se fana nsa beka nti awo akokora di ye den na wu se de tie biara no onu ankasa ye dan ne sa na no maami a me celebrate ni hanama for the bonyom o se papa mu boni mu minyamia ni wa o pa me ne yesni wo papa mu boni mu meda wasi abribia obo ono me ne yesne no wonu e ko master me ne yesne no papa mu boni mu minyamia ni wa o metukuma se fo nyom ekonim kro be fo so de ne abo eku papa mu boni mu meda wasi abribia honso bibi hye o se ye wo bra emu ye den ena ye wo bra emu nye den hanso o si sika tumi ba o hawo ensu tumi ba o nansu ni nyina mu no ye rinya na chiri dida wa unim totodo fie na fato aso ye be da no very good ene arofo ma bedwafo no ate wonka no na na wie yi ye hia ya ye ba besom na ene na medwendwena de bi ho sani ye ka papa mu oboni mu asemi na medwendwena de bi ho na adwen kora e ba mitrim ene ebra na yeku school arofo ebra na yeku school yemu nkomponko yachi mua sabe moko ye sociology tetebre no na etode bia ye ba adoma ebi die ye tontonsansan me ba bia na mko school na ye tontonsansan twapia se RC primary school na ye wo kwane a ye faso ebo ebia de se ya asamri a ye wo sene ye bono se na ye break time a ye wo sene ye bono ene ye crossing time nso a ye wo sene ye bono na ne ye ko break mpremienu ye kwa anopa asamri wie na ye ba classroom ebe ye lesson a ye be ko first break ye be ko second break ansana yako crossing na ni nyina no na ye kwan a ya kire ye bear boys no ye na ne control time enti
sani ye bebo no ne be kire se yei na bear boy pa kire se ye ko ebi bo adoma ene obete gran na nsei na sesei tonton sansan yo adoma o ni nyina yira ama ba beda ni sari etu wo school ma obete ya no ma bo no ma ka time kwen asumasi it is this time na nkwada no nyina pia bonten na de ewom no nkwada no aba na muntie hwe saa don a eya ye bono ye wo sene ye bono a wu nipa sebi wutie ene no nyegie no sene ye bewode ama wo saa don wi ebi bo a efe pa de pa ebi nso bo a ya pa enkankan se wakosku anopa na ya body ye de kwa asamre saa bre ni ye cheke ye se ye cheke ye nsamo yurafuo ye cheke ye sauce utri nwi enom ne nioma hodo ya hunidie ya nani nyina aka ho enti meka se wo ba handkerchief no wanfa bi ama meka se saa da no wanya bidie amfa amfra body tray amfa ntwi wo se enti nsuo na ade hohoro wanum enti usi sebe awata so enti ye ba behwe ye bebro enti saa bre no se doni edi kanea ekwa asamre no ebo empo se wo saa nioma nyina na wo ye saa nioma nyina ansa na wo besku a se ne ya anopadon na ye bo akwa asamre afa ne ye ba be sku ase enti ye ba saa yi da benda ene wi abebo amanya pon enti saa don no eya ne bo a obi ne kan na se mo se hu dwan saa don no wotia na wo ho hyehyew eye da benna afa ye ntonkoso wo behwa na anwumre ebia no mienu no miensa de ye ba be pon no se ye bope wo be unse nkwade wo skubu nyina abaje so ye na no pa de bo ye no de ya mo anye so na anwumre no miensa se no mienu de bo ye no de ya baje so wo hu se ne don bo edon ni bi bo a ejije wo wasomu a ohuye sheshe eka won kona nka saa don na mo saa na don ni bi nso wo hono mo a ebo a edede ene ahohare ene ba mu ma so de free ba bi a wote no ekobea ye frɛw saa ni wiase abrabo a ye bui etie edon no ye wode ye ba sebe utumi se wo ho hyehyew edon ni bi nso wo ho a ebo a otumi hu se oho atofom anye bia no ye kogina ho na yaka close your eyes now sing now what to man de is ba now dien near the aba shadows of the dien sreba dien ni akagu wasa ye wia ni ye hip ye kofie ye kwa kodidi se wo enti enne edon abo ene de ekyerewo se wo pew se wo mpew eka abrabode ho hunu se ye wodon a ebo a ede na hunu se ye wodon a ebo a enwono enti se de de ba woje a de enwono nso ba je na ginam na hunu kwane a obefa so a ubehuri atra de enwono no de enwono wo sukuu mu aba no pa no ye koye sa inspection ni nyina wi a afa ni abekọ prot by prot saa bread na hunidie hu hia yen ye ko cheke o prot so na ewura gusu a wanya asem afa na wo beba classroom ye be cheke homework enom ne de keke ka ho fatoto abrabom se wunnamu eye don na enyo na abo amawo no enioma nkoyie usika hye wa wade agu ye atwe abo so edon no a wo mpe no eno ne abo amawo no na wunnamu wei sesenka anopadon ne boy ya ye koye sa inspection no ene edwane free school bu ko ofie se anopadon ne de ye mpa enka school ne yetumi wie bia na nka ye nwie enti it is up to you se wo betna wo ho ase na wo hunu wo ho se de anwuno na aba no anopadon no ya ye ntampe as a school fo no eno na abo no enti wo be yire wo ho na wa yire wo kom na wagina so sebe ya enwumre don no ebebo edu bra enwumre don na bo a o de be ya danse o de be yesusu dua bi o de be nya asem
na waka e de akyere wunkyirima ena wie Krobea asɛm a mepɛ meke nie awade akyame akra sɛ yɛ papa mu o sɛ yɛ bɔne mu o mu de nyame medase yɛnna nyankopɔn ase na yɛnkyia wɔn a wɔhwɛ yɛn ne wɔn a wɔtie nyinaa titiro ɛda amoa tano so Pentecost Central wo board ye tonton sansan ana sɛ wo board don ankasa me board don wo primary na ye bad boy me ko yi na me ko ye bad boy ukɔ w'anim no na me pɛ sɛ me hu sɛ wo ye kran ni bi ana de ade bɔ kpankpadadan me kan sɛ primary ni de na ya adoma de na ye kran okay obitimi ye atu adoma ne ketrema no enti ye de ɛboɔ ana adua ne bɛbɔ askubo ya ye bi o yi ne bɛbɔ to sansan Ghana konkono can break time please what team ebreko manfo buafu yesi azie hunu bi o esari obehwe no abɔ kekekeke ni abɔ nwum bia this time is so then kwada apie ebi so yusu hon so ankasa ɛna me kai no microphone so bi so ono akuta microphone no mkɔhye office a no maye no na bear boy na kɔhye office na bia wɔno ade ne bɛbɔ don na ana abeka time say bia breakfast say bia na ono de nanu naka say ebere na so sa sani ya bo konkongongro no ma de o mo nso anobɔ ya na oyɛ say announcement say bia the time is so and so it is break time please yeah botwene twene na wo na nso mo de mo bɔ twene ankasa wo bo bi da me mo bi da na ni bora obo na na bad boy for your shit pa na yeah say me watch bo and cry bo office you bo teacher for no office staff room nti ntempa no anu akɔtwe wo mene ahwɛ the time on so ya na wo say na me say de no wo titi watch be cashew o teacher ni kwa watch ni wo go bi obo na akwai say obo ko bo kini mama ya go break ni adani asem the open no yo bad boy for press teacher ni ko mo watch na wa kwala akonya watch abo e do ko head your boy office no say stop nso asabasi good yo akra wasem a okan kakra me de ka ho say ampa edon bia nso wa asem a eka edon bia ewo nia edeba enti edon no de atwamu no na anim de edeba na de edon a ebebo no unnim nia ede ebeba mesani enti no de wo se osiesie ho se de edon no beka bia no obegi atum enti se edon no boss yenko assembly a wo se ogitum firi se yenhye ya hyehyɛ wo nso so wagye atum na afei ye boss ye ko break a eno ede na wo free break nso ba ya na nye de firi se bia afei ne modi agro no kura amna duru mfimfin a moni agye se ball a wo ya hye wei afei na nka ye bebo ne obetumi na nso so eba sa gitum sa na abrabote enti de ede no eba ya som na gitum firi se edon a ebo ye no de ede ba ye no empoko bia enei ubenya no e wa asem ko a enipa koro a ofre wo no ebeka obi frɛ wo a ebia na obɛkyɛ wade obi frɛ wo a ebia na obɛsrɛ wade obi frɛ wo a ebia na obɛsi waye obi frɛ wo a ebia na obɛka asɛm ɔde de akyerɛ wo ndi anye ntum sɛ ewiase nye bre bia na aso bɛte asɛm a ɛde ɛna ano so ana ketrema so adi ade a ɛde ndi gitum sɛ ne ebesie bia no obesom good medase ena wie adofo ma bedwafo no ate wonka no opambo ba proverbs eno se nana ya Krobea Asante nyina hini die Otec FM magye ba bia afa munkaja ngum na yetie mo mebusem nie nana mechia me maame wate onfa mu ni agro ogoro mensa osi asedan karade nyankropon nana Krobea ne fie eduru fie adade ase ya se ya oboase hair house eno se aswe if you see this man in real, he's very nice man, pa. Which man are you talking about? Me? At the Facebook, okay.
Matemedase, in my real picture, no, I'm nice here. Thank you very much for the compliment. Why? I was once a bear boy in class 6. Nana Krobea, and the Wakaya Samu, what do you call Yinchi? Matedase, bro. Ketchabuaje, I was a Krobea Maha, me was a fufitem, Master Yendo, the shop war, Yangupu Shapa, Wate, Akra, and all the Yinchi. Now what the aka Semonso? Yankopon tonko so anya okese abena sachiwa eno wose Nana Krobea ene de wafutue wo de akai entitio Asem Beba Dabi ampa slim eno wose wisdom has spoken nimdia kasa akra Krobea Yankopon hia pa Nana Kwasi eno wose akra Krobea da wase asemu a wakan asem pa makio eno wose mi wo Dubai ene na wi akra Krobea me nso me hwew Yankopon nya okese na ontutu mu anamon so nsiye yaw ene wo se hwe me dia akra Krobea na me black ball cleaner black ball cleaner for so you am just stop pa o cleaner no wo ko paina wo to de chok na wo pepa nyina na ode abo Cashman Daily ene wo se Krobea ene ye show no on YouTube. Yeah. Enti ubetumi amonitaye ewo ho. Madam wase na wie ye hia ye besom. Enra adofo aware sembia na no hyepa ba yanim. Abrantia one ne yere aware empna twen aware emfinhia aduonu ne akiri no ma wo mamu nsia. Eno owura ano de ba se sesei abusuan ba begu aware ya ye mrama no se ma ne nko oba ne dem obefre ne makura wonyina adi ho ene emfre nkwada na ye sa mra nyina ma ni nyina wie ye no abaya ne wofa ewo mu krum ewo doma akwam wafre na ka kire ne se wo pa akwada na eye ne ho no obepe na free no da bi mi anka so already wofa ase num bia ba hanu aba begu awade no enti adenti na abepe wofa ase die free me ho enti sa asem wo ya waka die ehu kire sa abaya no wotumi pie kura bia na awotwe no ma afie enti sa wo hwehwe ni free me ho na ebi awakọ baabi na bibi na akoye na me na wo ba behwehwe na free me ho de asem we de menti ase me de bekọ akoda na Krobea ene na bedwafo ena ode asem no eba yanim ha na ode ba ye no nokre ye tonsan so frɛ awura no ntinura ena awura ne nso ebae oba no anuanom a krache ne kyerɛ sɛ ɔmo ne bɛka asɛm no ba akoka hu bi bae ene na asɛm no aye den aye hye kyerɛ sɛ awura no bɛ kyerɛ sɛ bɛma ne nso ne na matitim bɛma ne hwɛ ɔno ne ma ɔno ahwɛ de ɛkɔ na ene ɔse aware we de ontumi ware bio enti ebusa ne sɛ anyanyambia bɛma no wopɛ no ana wo mpɛ no ɔse me mpɛ no ɔtete me na anyanyambia wo mpɛ no adenti na wo fa nso ɛsen frɛ ne sɛ ɔnsanfa ɔse aso ɔmfa me nkɔma mabusiafo enti ene ɔmfa me nkɔ na kyɛ sɛ ayɛ nsɛmbia wo hɔ good yebusa bɛma ne nso bɛma nse dabi di oba ne nso de mi namu wo hye mi nuro wo mi fie ho watumi akofa ni nua wawuo ema ba betre mi fie ho wo be soja kra so obe hye fie no nom ne ade oba ne nso se anya no kuro enti ni nyina mu no enkyere so oyo oba metumi nso aware no enti me nso me mpe ti na akoye oba me mpe enso fa me ko be ma nso se me mpe wabusuafo abehye mra enti agu ye tena asem ne so ade kwa adwendwi mu no ye ka se yemfa nko fitiem na ye hwehwe oba omukọ ye akra ye koy na ye koy no na enyemre efise obia akoma ewo soro oba ne se wonfa ne nko no wonsan sum no na ajapade no a womaye no kra wonsan nchemu mienu na onfa no de ema no na akra nyame anim ne yen yefia ha de yesiesie awade na emom yengu awade efise obi ko wale no na yemu bia ni wa na ogina ho obi amfa ansa mere ye da ena obi ametu obi nteni so nsa ema ene enso yengoji awade ema obi ne sa ne ntino ye ne se da bi omo nkoda
na wɔn nwe ho na sumie ma adwen wɔn nkɔdwen ho na sɛ wɔn dwen ho ewie na sɛ nyankopɔn bo a na ɔtwe sɛ ne ya enefie yɛnsan enhyia na wɔn mfa wɔn mu ayɛ mmra efisɛ obetumi ayere aboa no de nakɔ ensuo mu ɔka sɛ ɔnnom a woyɛ ne hwɛ enyi yɛ osagu nanim kura ɔbɛpia gu wɔn mienu na da wɔn gya na wɔn sɛ ne hyehyɛ wɔn nti wɔn nkɔ na wɔn nkɔda na wɔn nwe ho na wɔn mmra nti akora ɛbra na ɔtwe sɛ ne na wɔn ba ɛna deɛ wɔn bɛka no ɛbɛkyerɛ nia yɛn nso so yɛbɛka deɛ akora yɛtu hyɛ na ɔtwe sɛ ne sɛ wɔn nkɔda na wɔn nwe ho na wɔn fa mu ayɛ mmra sɛ wɔn bɛwareɛ anaasɛ wɔn nwareɛ wɔn bɛware deɛ ɛyɛ asɛm siesie ne etu omufo na emum so omo nware de a ene yenso so eno de yenim ni a yenso so yebeye okay matada se ene adofo asem wo yenim maami afiati wa afia wo hote sai atwanyankopon adome hoye maami apromase ena ote ne bane kwa midwo yeninu ba pa ba ano meka asem bi wa afidie iso se awo ne wo yam nti oye oba na nei wa waduru mpanyin fie so na ode osi unua ma na obehwe a ebe kakra obenu ho awo ne wo yam wa nhwe ye ebe kakra no ye be kirase o we die se me fa no wo me nkwara abrem ne nkwara abrem nti obi a nka boa akiremfo wo ho akiremfo be kirem o kwakwaye mu a yese kwaye no wugina kire a eda hotu na emum edua bia ne sibre wo ba abusua mu a o maame wo ho o maame nua wo ho enti se ye ka o maame ase a ye bebo odin na wo nua ba yi a wakofa nza be de mengo mehwe mi nua maama hwadwemfo tantan bi a wafa o du bra ye kire mu a akwasi amanu ne ba ni jataba eja kwa me owa ade echi ame omu gina omu maame lai me ka se wo fa jataba na ahwe no adwa mansa oba wi ase wa mewo na emum ofa adwa manu ba jataba se ne ba so hu se ya akiremfo ewo ho enti wo ti ase a wutumi wuyi yero ho ate de obetumi bia na wo bi enti maami oni ni nua ba pa eba memfa ne se akamamu ha no maame mo ya asantefo atwan ye ka twotwom twa enkasa akwada no eye twotwom twa akwada de ne maame akwaduro so se wo kwa akoku maame no na wakune wofa e de aka ho maame ba yanim ha madam ye fra kra che ne kra wa afidie so ene ne kasai ne ka kire ne se omra kire se ye kan ye kan santimamu ne yewo se wo bie wa no ka kire obi kura ase mebo odua utimi ko sama watreten no te se de mra wo tretin wo bi no ne nkampese wo be bie wa no aka se me de na kwa aduro so mi am se di na nim de ne kwa aduro wura ma aduro wura keka nsem bi sei enti ene eye aduro wura ben nsumansam kuro yi mu oman yi mu ewo de ehye ne nsa de yo yenti a ope ono ane maame akunu no ene obekire ye oba de achi ame agra kwa mi jo efri kunsu camp JB eno ote wa firi ho abaha fa ne kwa du bono yo akra medase wona wotie yen ene wona wohwe yen anano se mobeka ya ene na wotie nso a sani asem no tofu abomu etie ni krache awabanzo so tie bi asem a ewo ho na ewi a wayi ho ano anano ye wa hanomo na maami ani ho ancho obaye aten eye biribi monyeme na sese de miwu bemfie be kakra ni de ahotɔ de ahotɔ pa se hun awidie mu pa de me ka se me ho kyerɛ me na me boa enema me hunu mani so no enya asɛm ketwa se de manyini adrei se be mani betie na wo be makakra kabi aba betoa me se be enema yentimi mobodi nyene nyina akra na otumi kan ya ne ho kyerɛ papa woda ontumi ena afi da ye son basa
na we na okọ baabi ne nam a na okonya ne ntie sɛ wɔno a ne nkasa ne ba ɛyɛ ne nua pani ne de wa frim na ne nua pani no ba ɛna saa bere sɛ ɔde na kogya sɛ saa nneɛma no ɛnkɔso ɛwɔ n'abrabɔ mu ne ne nipadua mu na ɔsesɛ ne ɛkɔyɛ yɛnie na ɔwɔ hɔ na ɔmo wɔ asase bi ɛwɔ twetwere afigya twetwere KY enka wɔkɔ na wakɔ akɔyɛ nti ɔbɔ ne nua baako ama ɛna ɔsɛ ɔgya men ha wɔkɔyɛ wɔ titrem mu manya twetwere ɔho titrem okay wɔkɔyɛ ɛwɔ titrem na ne nua bɛma ne sɛ ɔda bi men ha ho na matɔ asase ɛwɔ kunsu enti kɔ na ɛkɔyɛ bi na nso didi ɔkɔɔyɛ no ɛnokure nie na ɛyɛ ɔno ankasa ne nua pani a wafiri mu ne ba yɛ saa ne nua bɛma no ɔwɔ faase ɛna ɔde adwuma no ahyɛ ne nsa enti wɔka kyerɛ ne sɛ wɔne awuraba krakye no ɛnyɛ kyerɛ sɛ ɔde bi ɛnka bɛyɛ a ɛnka ma me nnɔme deɛ na wobɛnie na sɛ wɔyɛ na sɛ wo ne nyinaa yɛ na sɛ wɔfa aduane no bi di a na ayɛ dɛ ɛna maame sɛ me koraa deɛ medie kakra ɛna ɛhia me enti papa no ɛbɔ paa na kyerɛ sɛ krakye no ɛdi akyire na wɔdua na ɔno yɛ afei ɛwɔ mu a ɛna krakye no kaa sɛ adwuma no ɔna nyɛ bio adɛn ɔmbɛbɔ no ɔsɛ adwuma no ɔnyɛ bio ɛna papa no ɛkɔduru mpanimfoɔ animu ɛna ɔmo sɛ wonyɛ bio a ɛdeɛ na apɛ sɛ wo papa nyama ɛna wowɔ fa nyama wo ɛna ne sika no deɛ first one ne deɛ ɔbɔ kɛseɛ paa ɛna ɔmo sɛ adɛn mia na mefa me paa ɛna wadi akyire na adai kaka na wɔse yɛ ni ɔbɛgye 9,500 nka ne sika no 95 million ɛna wɔn sɛ wɔno na ɛfa ne ba de ɔtɔ na adeɛ na wo deɛ ne sɛ de akyire na no na bosumi nsia a wayɛ nti wobɛgye saa ɔsɛ bosumi bi ɔbɛgye 1,500 nka ne sika no 15 million ne ti a watwa mu na ɔmo kan na abusu mpanimfoɔ no sɛ da bi deɛ woyɛ ne deɛ nto aso mu nti ɔmpɛ 1,000 ɛyɛ 10 million nka ne deɛ no ɛmfa ma akwadaa no na ɔmfa nkɔtɔ kusua bi eni ɛna krakye ne bufu yɛ sɛ ne wɔnam pɛ koraa ɛna ɔkɔɔyɛ ne ti a watwa mu no na gye sɛ wagya yɛ adwuma no ama maame na sɛ deɛ ɔkɔ afuo no mu ɛne ade afei deɛ maame hyɛ aseɛ yare yɛ ɔkɔ baabi a sei na ɔbɛte sɛ ne bɛya ɔsi mu pampan kɔ ne ba ne papa hɔ ɛde kɔtoo n'anim ɛma papa no ɛka kyerɛ ne ba ne ma ne ba ne so gye tom sɛ ampa modi me brɛ so aba brɛ so ayi dia mfifiri so aba paa dia ɛne me de makɔma me yɛ friend sɛ me nipa bi si ya na ɔka no me nipa bi enti yɛnkɔ agya maame pɛ na yare sa ɔmo koduru su ɔmo koduru baabi a ɔmo ɔde ne kɔɔyɛ na malam korɔ no a ɔse ampa me na mayɛ ɔsaa ɔde wo begya me firi sɛ mo asisi no na sɛ mo asisi no nso dia ɛne ne brɛ na wɔbrɛ ne sika na ɔbɛsika so ɔbɛgye no muntu ama no na afei yɛnsa wo yadeɛ yɛ 9,500 na maame ne sɛ me adwuma yɛnya me deɛ me ba sɛ me ba bɛyɛ bi endi si etwa aboɔ sɛ obi ntua na yɛ me na wɔ sɛ metua ya we hu nti mi wo ɛna adeɛ no kora wɔno wanye antom sɛ obetua wo wɔ sɛ da bi sɛ sika ne deɛ ontimi ntua 1,000 ɛne ɛkae ɔ sɛ da bi ɛgye sɛ wotua sɛ sika ma no na afei wosan atwa dwan na woyɛ nyankama de bi ansa na yɛsa yadeɛ maame nso wɔdwen ho a wɔnte aseɛ ɛna odi mdika akora wɔde bɛda yɛ wɔ ha nti asɛm a na ano maame de bɛda ne tofo abɔ mu ɛni meda se saa asɛm wei kae me asɛm a papa yi a wɔkɔ aburukyiri na ansa na wɔbɛkɔ ne nua baakɔ kɔmfoɔ bi atwoma mponia district mu hɔ ya yɛtwe kɔmfoɔ no ba ha wɔkɔdwa ato a ɔhene bi ma ɔka sɛ ɛka aka gyina ɔno a bɛfa no mo kae saa case no na ne ho atɔ no ne nuanie na kwaku Job sɛ Job ɛnɛ ɔbɛkyerɛ yɛ malam korɔ na aboa yɛn ama yɛhunu Job ɔho te sɛ ɔbade mnamnyadom ho yɛ maame afiati wa wonim no kasagu bibi ni mu bacho me maame o maame maame nua ti me maame o maame me maame nua ti me maame okay with the word me maame no ɛna na mpɛsɛ metie ne mprensa okay o maame asɛm ɔde abeto yanim afa wo ho ɛne sɛ wo de na kwa aduro so
agye atum sɛ wo kwa akoko no deɛ na wo maame de ayɛ wo enti a wode na kwa aduro so wo nipa bi hɔ sɛ wo kwa akoko no adɛn ɔbaade medase yɛfrɛ me nana Krobea ɔbaade ne te hɔ medase wo no abɛdwafo nyina metiatiefo nyina mepakyɛ de wo mnie na me butikumasi na me gye aka adwuma na me maame ene ne wakura na ase wo nti me maame kai mu no na se obi ani akura na so mo hwɛ no ma ne ntina se me maame firo akura na so no mo mpagya bibi ne nkɔsoro kakrama na mo ma ne mfa ne nsa emu bibi ne so ne moa no sɛ bɛyɛ a ɔkasa a atiefo bɛte ne yie very good nti na sɛ ɔsɛ mekɔ akura na so kakra nti mekɔ na me maame ɔfa asase bi da hɔ na mekɔ na mbɔ me nana manse nana isi ebunufo na ba hɔ ya isi ensase no ɔmo fom ti wode kakra na me maame dodo so no pese mekɔ dodo so na ja onana medua bibi kakra wo so no so asase nkɔ yisa nti ye de kɔyɛ daachi bibi ba no me bia yɛ den edi na mekɔ start o maame wo fa na ɛka sei kyerɛ wo me nana nti mekɔ start ɛyɛ adwuma ni bia kɔ nanim nti akyi na me wo fam so so mdo masase ama ye me nche sasa kwa me bra pani ye fra na agiman onye ne ba bi ko wona de ma ebunu ni bi eye nti na se adwuma na kwa na ye ne heda nkoso nti wa na maka che so fa ya behwa kwa na chi nti mo fa de dim saa na oba ho nti oba no behwa adwuma ma ye no kwa me wa ya de pa nti mo fa so am ne fine pa mo fa me ni problem ba kokula no kwa me so se adwuma de wa wi ene pasase foforo na minto na ye na sasa sin de me ya mamere ne mema nti bua me na uwia msumde meyo ti because over sisi ya nkaza de me ka adwuma na me ye am timba kura na so kana me pem dance live dances iskana akwa koye nti wafa waka mati nti bichini ya de bebo sume ene pa asase no na me nya bi nti me nya bi no asase ruan ko kire me no na me am fa ma yonkofo bi a me no mu ye adwuma edom ko twa asase ni nyina no se wafa ba bichima ye den a kire na asase na no timi do mu ne na asase na no saa na itwa asase ni wi na mka wafa bla na asase makonya bi ne behwe so opa na yaye to ba no asase ni good na so fa ye man wo se ye ti du ba bi a na tutu fom ma sawo na chese ha ya abu ti idwa kokokura na enche bichima ye den aba no se kwa me ne yenkopin fa konen kakan wase na mkochi asase wura na nam so me hu ye no na oni papa no kokasa e na papa ka chen asase nye ono papa ono maame ebidia o chi asafo ya kuma cha asafo ya nti ye na mo fa ne mla na oni ne nkone maano no mkoka asem no nti wana mo fa frem fu se kwa me ofa akonya asase no nti bla bitintim krata ne bi kwa ye den e mame na mkwa agona ona mo fa ne tie na mkotim krata ne bi nyama no ka chen se sirie o si dubi nti yebidi bebo pa ne ado nti akotwa bi ebo pa tim kotwa afuo ni bi ya me de ma pa afo na se apafo se afo no so ska mo fa so bitua ska na apafo so bitua na se ano de ma mo fa kakra nti obombo ne 1000 that time e fa on se good table no so na 1000 ska nti akoba se apafo no eni me kan se kwa me ofa bata asase ama eye abamu a bobla nti ontoma wo ose wo ya ma ne yire ne ma ontoma wo wo hwa so keke na ama no nti benga so ato ama wo se ne de eja aha nti wo mo ka kire o to aso nti wo mo ka na so eye eno nti na sa te de ene gise o mai aduane ya ye de be adwuma no cause of skill so bi try 7 million adwuma so nye 7 million adwuma nti o mo me aduane afeso be ko nsuo be be na fo nso kwa wa be 3 months nti be ko nsuo na onu aye aduane aye den amaye nti so ye say man dia na say ska ne be den ye be gi na so ene say mi de ja mi wa ha mi no na ye adwuma nti meye na mi am yi botom ska be kuma se be to bayire nye kuma na mi to bo na mi to da sen na mi am to sekan na mi to ngujeni ene ne ma na mi de be guo timba na beka chedwuma fo ne se makototo nyama na yede aba to me Mr. Chedwuma na me no munyina akọ na mko chiro me se ha na metwa mpese medo na me se ne ye bedo chedo bi ko yanimu na mo fa ba ya na o de o mala avance ni bi ma o mo 4 million na sa 4 million timno mo na de bi kwadwuma de bia ko nsu ba bi opani mi free akura na so no badwuma no
na nye kwanketwa mo fa kwa ka chem so betu moto amame so wan fi me meti man fa ho enti ko ba se ye dofo no dum finfin no ya ye ko ya numpa no na am so fa asase anyini yise to menkenua ebobo asase no nti sa ye dowie ni ye hine ka se be dua menkenua no a wo bae na ntimi nye kama nti yise bo menkenu fam ye bunua na gusu na tima hye na mo fa bie na no ka chem se kwa me mi mo mi de me ba de mi kokodi na mi ko una ha wo ye wadwuma ti ye adwuma no na wo fa de me ba se na mi kodi nti ye wadwuma nti ma mi ku mi hu na mu ye mpreku wo fa no nu se mi ye mpreku pa ma mi ton mpreku na ho so be mi amo na kwa na wa ansan ma ko mo fa ku mo na kwa na wa pa nti ma mi ton mpreku no na mi di size kan to men kenu ya na mi di ye afu no ti mi am bo toska na mi fa pa fo mi abubo men kenu nyina wa fu mu ho na yisan bu nua no egu so nti de ka do ma de no na ka se me ko fa do ma me budua no na ko fa no do twe o mo ka ye ko shefu no me ni fire service for me na mtumbutum sika na mdi shefu no to ba no se ko nsusu no afu no do fu ka si na mtofa fu de sa ne do no nti obedo ba ku minu na wafu na ayeden na aba nti na no onwuru me anto no afu no kesi na mtofa eye meye eno nti na me fi kuma se aba kura se medical ba ye ba ko a wahu a wani agi wase mpasa se me mo nti meye no se na nyehwe betina fonu musama emu aburo efama eburo ni fama na me mamne bae no bae no tiro sika me ofa ho nsam wakura na so no mani nye na mso mpese be metiti woni mo fantem na wo fa bayifo na wo fa keberu be bu kwase apa kwa me bi wodadwuma na ne wodo ni mo fa won na fi obo so betam mi nchen yo o mi mam fi na fi de mi mam de kansen bi na etwetwema so wo se wodo yenko gine ye nche na de yeso wo wo fa bedu me wo fa dun se bisi fom enti kofi ne kokopre ye me nche na msante mi ka che mo fa se ko fa anya so no ya ma ne re mati dachi wo beboa me ndi ode be de ode beboa me enti de mam nye na adwuma ma no enti betim kra ode tenase na mi mo fa fuo e ma no because mi mo fa hihye no obi anu mi nua kra bi amam e na gusu won so nua bi anya de amam me ne ne yire eni mi nua kuma ba ko na danfo de tenase no se mi mo anu na me de adwuma ma no nti ye tenase na me mo fa adwuma nti okọ no ko bo nua ma ne se ke kwam do so ntimi me adwuma no ena nsem a oka ye de opani de nye bete o me ofa ho nti mo fa ba ye na ka so fa ma nua ba ne tenase na me nye adwuma ne mam na ba se o ba na o ba be fa aduane akwa kodi a mi si ni kwan because first one am ye kwa mi ma mi otim ba be fa aduane ko nti ba ne tenase na me nye adwuma ne de e ma na me pese me ka che mo fa so fa unua ba no ka ho nsem akura na so too much na me ko kan sisi am ye ba onso wi anua no mo o ka sa ha wo fa dia asase ma wi no na ba tete abusu antem nti amama anka na me ka che mo fa se o ma unua ba ne tenase na me nye na adwuma ne de e ma wona fo bibia na ka se kwa bi ni pa bonini pa wi ni pa bonini na ka supermarket ni bibia ma na ho se bi na bibia ma na to anwa ene ne ma na ma me kwa hima ba ye no so be jedu na enti ka ma na so ofa me ma ne ma mi store e me jade me tamba ko modina ku fia me na aduane na oba na de bi o ti adwuma o mi store na ma me to na wo fa kra tu ka ba so ka se me ma me du sika o enti ma nua ba antanase na me adwuma ma no se wi ni pa bonini utwa bro ni wi a fefo no to am ofa utwa bro mi fefo ni to se na wo hwe bra ma bridi a inu ka se sa na so ka ene sa no badwa fo dia ma mfa me no bai mi dua banchi o ma banchi no sika me nke sika wa ma me mo ro ba utobi a yesu utobi ko so ba wo se wadwuma ya kura no upe hia da nya yinti yem waw me ne me yere ne me ma ne yem waw na ye adwuma no ene su yugusu kakra kra na ye bo afede adwuma no na aise ade chia sei na ade ne ko sui na se eni ma bitwi maso pa na mso fa ti se osu waji wafu metwa buru wi a me fafo de nto metwa buru no akosiro bi dan ehwan na buru nyina kugu se o da se eburu no ekugu dem ho nunu mase eburu ko be 12 bars na me kugu dem me tiane eburu ni nyina eburu sumia na mti botom sika to roba me duae anso mo fa ba no to me kaso ntumi no to searches mark 6 de o roba mu 6 no de bae nto de bae no me kodua ya me dua 3 na kura bi ben ho na hona na yede ne makusi na me ja sa eburu na ka no kokokura ne die because me dua awie nto fa ma me fa me nema osu koko na ope na memwa na nye koko na watwa buru na wie watwa buru na wie no so wagina fu ma mi sim kura bi odi sika na na adwuma eti composition adwuma me 10 million na so ba adwuma da on ya dofo eko sesie kes
hwe se me ne me yere me mba pani kura school kura ka hu ya yede ama no santo to fi wo ndo ma di machi kwa tentinu so botomoto wa anto we mi se wa anye nti afire mpempen so ado ni dia sa na aka mate nto nko bro no ba ka chem so jam 2 bus oh my be friend na no ne yere sister kura nti mi nkonko fama buru ya wo so kwa no ewa nti mi nso a ise brada ya gifo ka e ba na ja wo sere wo mu anam kom de guma mai me me yere se kwa ko fa buru ko so oji afuo no mi ko ba dey afa kwa na manfo sere me na wadi wo fa chi hwe do ayo afa mi ko do na majaduane na me de abafi na me ne me yere ma na ati mi ko ba dey na me de aton chene ni jedi na me nkwa na nya bia ko school afere mo fa mi hu de opeso wo chire kura afere e kwese ko fa buru no a e kwese mo amle fitu aton buru no bag mi na mi yiri susu na nya agoro na de mi ejimi fo ana na obi abemwa mi firu kuma sa betena kura sa mi ye adwuma na mo fa afi wa hwe pempen so adwuma na dura koko asisu abode be hane menken bibia banchi bayire mi twama akoma 150 afun bayire mi ambotom sika ntosi o mako bibia o mamfa na mo fa yemi se de mi nti ase mi ma mlet ma sa fa bro na ton e do okay ni bre me se mi sika wo mu dia na mi ko asuo se asuo me kwa mi jo asuo ye hwan bebia o sim de ne ko ye no o ye hwan ye friend na shake ai oni ye friend asuo no enti mi no enti eti kodai mo ntro ni din nto na metim baabi enti e ba se na fu yi mo mafu maduane me ba yire mantu me ke mama me enti ada na me bla pani ba ko bae no se do mati se so no fa afu bi ho ni di pa ho enti be hwefu kro me dim bla wu afu no se aduma ma ye ni na se bla hwe kwa tintina akora we maku me ho kwansiri miensa na metwa de bia ba afu me ba na dwo ba ade a me fire radio enti radio station ni me tie ache papa muni enhira ache pa ko su radio na me ko afu me bibia ana dwo ma ba fi me bo akwa me kwasam na kwa me bi nware me twi sapowe se mo fa dwuma na me o se da achon be bo minti fine ne ko wi ase menken o aburo banchio bodio me ani bida na me sun se ma to me preko na me to me kenua bi to mo roba eto aburo aduade na me sun me nti ase na me sun muja me sun ko ja su se so nyima se ma se msika wo mu dia onyim sika ma me se msika ni mu dia o mo fo mafu nti didi mo ko be se mfiedu ni akire mo na ma me di dwato afo bai e bi sim papa so se wako baby prince ya ese ma ne bone pa na se auntie bone be no aye me kwase kwa mju me sirawa bone ama yo fache me na ma me yewu na msanto nyem bone de mu bone ade no obe ya tumi se afu no obe didi mu no na so ko baby ama ya ne sa am ka se auntie ada me ne me blada se ba fu mu na mutu menken no na mutu afu no menken no bi sunsun bu afu mu ese ma me kwa nyima me hwe na chi auntie wuye no ne de mu hwe de mo yeye ebusuan kra ya ba fie kra mu ni yeye enti so wutu menken na ma afu menken emoy se yetu afu nka menken 2 years ana wana afu ya na abo me ma mi tu menken nyina etu mu banchi etwa mu boode bo fre kra na afu no tikoton kokuma sitigu kentem na ma me no akoton we wan sidi o mo ntua na jamre mtim baabi enti na no di dwato ne baaye no se waye me bone timi fa ne bone nche no dwato afo no yebetuma afo no banyina wa yo do mbaaye no na msanti me ka kire wo se afun menken no ena afumu ne madoba no edim sika ewrem me kan no mofa mo antie se de biarada ntimi susu no de me ya nam sema kwakokoye no ntimi sa na tie de a wa be kan me ma ntimi angu ntie ne enko hwehwem ba bi kura akoye no yenko hwehwe wa ansa na kai msuma do akọ ba bi na sukwa me enfo ne enko hwehwe mo ka kire ma bi nam se ne me so ha nam so me koye ekọ bo ama bo de se omunna me kan ne den e ma me ti so akasa de a ne enko nana no ti ko du ye no nana se mami o ka se o ke kan o ba hu sem chu nwa be ma o no je adwuma no o se ai na no ntina mbae o ba so di mi sister o di machi kunu na ne bae ndi nyina iko na se antwa yi munko sisi ni fiasem munko kupenipa o ba no kwa me do yi bia fa cheme o ba ni yifi ni tirim na o yifi ni yamu anti bibia ni ho yesenso gu fon kura betuma nwa hoto na mu nkwase ebo akola no na onsusu be ja na se onsu ni nasem nyeden e ma no di sa achi a kokobo busua mane na mu ne busua ne ntrase na mu pedwa ato na mu pakura ne cho na bibia ntwatia that because and some o ka fa onua be ma ho a sa kodidi ne na ase a
so sa ba ya wo so betena fu no e defu no asa agidi ne de na che se entwa yi intenti na yare na yare abo no na e ka chi no so na ene mate be ko kupi ato afo ni nipa ya kan fi asem fani fo mi ti asem ma mi di medua se mi simi la kwa du sem kukuno na ewiase fani fo si bibia ko kapapa enye tre mi wunu se unu aba ne me mi ye tu obetwintwa me nam ma mi ba en se ma kan wo mo fa se me bo mo fa ma ne ahase no a ko me ka se dwuma ni nti na me kan me keka sansem no nti mi sumi yi mi ofa su je so fa ma unu aba ne trase na mi nya dwuma ne nye den e ma wo na so ya ma yero because ma wo bakra de nato mo fa yere enye nche abi mo fa afi bie no so ami ma na ponche mi ma na kokko mi ni mo fa ni problem ba ko se nyi ma mi a mo fa na ko bebo ame e ba sa bede ene me ko ya na hwe me ma eyo mo ne bewe school a aka nkuma na o moto aso no nana na busa mi ama no asem no okay enti mami ene wo wofa hwan na ma wadwuma wo fa na ma adwuma wo fa na ma wadwuma asase a wado eko ekamien ensia abrewa we obetumi aye ekensia fu oba ni ya jawie o se wo fa jema no enti me pese mi hu se abrewei ekansia no se ne wo abrante na wo se wo ye no ekansia wo fa no jema no se abrewei ene enye ekansia no ojema no se wonye ekansia no ni ya do adua mu ne manyira nti akase emodua na ombefa dabi nya no tobo mimi yokurasi ni badam tie yo ah wa de se ye do ye dua na se ba ye do ase se do ye do ase eforo di ko ya tobo ekansia fuo na sebe kwabana ni gide ama abrewa we se wono na eno ekansia ni nyina no obeye den una na wo ntida mibusa osa e na wo na wo kan wasa pacho de wo mnie efuo no ombeje ni adom mi do ka che mi cha biro ni wie no ni akaka ni adom ho awie mi do ho bi after you tikwa na mi twa bade fo ne ka mo fa kwantima mi sam se oni on face camera na mi fa dwuma fo do mkum wo de ba na twetwe mo ka mi di kakra be pim se edume biamnya butum ska na mi twetwe dwuma fo ni bi ka enti efuo no wo de ye ne de wo ji ma ni nua ba no se o na nhwe so e ma no enti wo fikuma se ba no ne na ba enti mama mi tumi cha kwotena kurofufo so ya fe na na ono so japa fo ye den eku enti wona mi sumi ka kire o se adwuma ni o mu nko sika because me ko so ma olu ba free forest am da begu kwam na mapeka ma mi ri wonu abe ma da ba ni mo tweliti bi ada wa nko dwon masere no na ma to diesel ne da kugum free sa kwan na metwa sa ebedu ba bia bodo ba no begu aka ba fa nko na nye bete ansa na ya sada to aso akwafuom ho efuom okura na ya twen bodo ba no akọ baby aye enye bete mo fa ka so betomutu wanto enti eno ye wo fa matiase na wo kọ baabi na wo kọ akọ ya adura ada na ene wanfa wo fa anko na wo de wo ma ni ma fa ma me ko yo me si do bedi me brem fifira wantua meka ma fa ma me ko se me din ko aduro so okay ma ye hwe obi a wo fa ma mi nko aduro so wa wasem na ma mi di dwato afo aba am quoting you se me ko baabi a yese ye wa adan na enie wan kan chense ma media mesrawo mensa numnie menfa wonko ba bia nanso udi nanim ede ne call na cheki ho pipa chuti brawanim se afu no aduane no obedi ye no aduane no obedi na fum no dabi onkrobo mu anka ono o se oba ye no odi dwato afo oba ye no o se wa ye obone that is your way me ba mi ko tu wa no asem wa ye obone na okoba bia udi ni ebo enti wabase baabi a wode ne koye no fa ne kona ze dabi ma mieni nkan ko hwehwem eno se o enhwehwemu bia wo hia me ko baabi a wa udi ni ebo ena wo se ene na na sheki ho na me koye enti ene ma memfa wo nko ho bado ono no unkoye ne hwe memfa nse nka de oni na nya pa eya wo fa no enti ye pe kuma ofa ne koku no enya ma me wei ena edua onso le bedi afunu maduane nyina me wo fa kra no eduane no kwa no oba no nya bi kra nko ma me tu afunu maduane nyina ton ma me oti we we tu na me ka tro asaso mpam ntuka me nko hwefo na edo ye no ekansia na me ka 6 feet na ka 6 acres ekansia ai me se mu menke wo fa apafo ne to oba aboto wo fan be ha me ba we pe menken we se banchi kwa mana mo afu mo ndan kwa mana mo no start ni nyina no fa na ye ono fa na fi kuma se a ono be ko ho no na onua ba no ho obekọ no atu no de ko enti busanse mo fa kwesi woni ne fan
enam sa asem we ni nem kwa mo fa ko ne ne fine o na afumu aduane nya o ne fae o ne di afumu aduane na obi de na asase ahye wo nsa a wo yem adwuma sa wo de usika bekomu a na wo boni pa na mane onu sie kwa me yi una wo ha wo adwuma no adwuma no me ye wo fa me mutikumase koko na me pe nti boam na me nya afuo nti me ba de meji na me de ko nti agya na so ma me kumi ho am so me to me preko dim sika ko wura mu dabi because wo ye mfom so ma me nka no kra bi mfa nkyerɛ wo fa na aba no abeto asase ama wo sebe wo nwene wo yere ne wo ma ho wo nwene wo yere ne wo ma ho wo fa na abeto asase ama nti hunu sɛ enya wo de oba no obesi ni pia ka kyerɛ wo sɛ o ye de ama ne yere ne ne ma enti sɛ wo behia bibi wo mu a dia na ne se ukwan sɛ nka abɛbɔ saa ofa koro na mane me ye bo am fa share me no ene ma me suna me su kumi hu ya adwuma no e de ebo o ka kyerɛ so obɛbo am daachi me ofa ka kyerɛ so obɛbo am daachi e de ebo se mo daachi ne ye de bi bisa ne se ofa e de na de be ma mo su kwa mi bua me na me mo fa sɛ me po asɛm no bua me daachi na me kwam do be fa so na me so bi dwun sɛ ni boy kwetire me ofa no anya bi akra no me ni ne free me ni ye fine obi ma wo bad na to na yere de me ni problem nti ose me boa no cause na me so me hinti say daachi bia na me say dey bia me ni ji count na me say be to kan bia ye den ama me adwa ma me nya ya me so me de ma me hope nyina ewu adwuma mu no eno no enti wo ma me wei ono se ne wo ne wo fai mo ma nkon hihye ye bia ofa no se wo de ne ko ba bi obetumi aka kire o se wo me ne wa nkon hihye ye bia enti na akoduru mpanyimfo na anim no wo ko bo sen ya omo ka say omo tua say ska na enye because wo ne na nkon hihye ye bia sebe enipa wa honim ene kasa kire wa enti se maami ba mu bia eye wo ne wo fa nhihye ye se maami be say wo fa kire wo ana wo na wo say wo fa kire no ana wo ne ko say wo kire wo fa eye ono nso ni nyankopon tem asem na de na wo ko say nipa kro ne ho no enye wo fa na ade ne ko na ade maami we maami me fa ne nkwaduro so maame ne de ono no ba ya wo si wa ye boni atia me no pa me chewo no wa ye boni atia me ene busa se boni bai mo si efu no obedidi mu no efu no say dwato afo no de ba Dabi oboa tobo me wo recording first day I frel first day the first day ya ye frel na nya radio so de no first day ajakabedi nkan frel o kai de o kai I've listened to your recording wo admit say one now de ma mi we koi I've listened to the recording. The second day I frel was on radio. Emma mi busa was say, ade na ye agina de ntia man busa was anu gina recording na mi tie ye no. Wo admit say, o de ma mi we ekwa aduro so. The recording is on Jatabe's phone. Wo admit enti na ma mi busa second day on radio so say, ade na se oni ofana ye nhyehyeye. Na wo de ofe ko ba bia o de maami we ka ho o kai say that day mi busa wo radio yi so me pacho na Krobea aja me pacho ti asem no me maami me ntimi fa ne nkwa doso mane nyi asema me kan ne se ba wo de na ko tie me se ono man fa nkofo ne din wo de na ko me se do bedi me mfifire se makobre na me manya hwe wo afuo mu ho no ye do di me hu fifire no se ni pa ne de o mane nya hoto maami wo ko se obey de kire unua no wona utu nuane wo botom efi asase ne so ya wo de ko na me pa chewo ntimi nse no enuane na awaka da oba fo ma na etumi nken no me bra se menken fifinti fa apaafo te ba de fo ma mienu na lebrani no na me na pro menya ndifini etumi nken ti oba fa de mbra de gu ni kam de koye mintu fo mu de ane ton da ko kan se me ko aye bi na o ma 2 banchi 2 bags eton na me de ko se aye me ntu fo me fa de me bedi me ne me fa de me ne ma de ye bi de na me de ba me si eton fo no ma aduane ma anya bi da yetu abra na be sana de ko amanfo a wo de wo mo call krachi papa ho no e de adwato na mo de call se wo di dwato afo ne call ya wo di dwato akoi se se de wo koye de me pa che wo bra bi na me sense me serem checha asem ne kire no sem ko ba bi ezenti wo ko ja me ba de papa ho na fa asem no ko tru papa nanim nti bi na koye no na mbo papa na message me yare ko ba bi ese kwam jo de ma akoba bi enti me be ka kire na ebisa na ma me na papa so me ye ko frɛ no bae wo ba wato de oni se kwame wo ma me se okoba bi a o yare ne obi se ya se ye wo na wo de na akoba bi no wa se wo ko ye bo mi din na me se bi bo di bi so mo wudin so anya hwanka bibia anyo am se de na maye wo kwame wo se ai ma fa fo no aduane
am say for do me da me ba me ka sem be ye fo paduan na akodi me fafu ni nyina ma fa anko afi wo se ai wo de koye no wo ka kire bosom de koye se wonye pa kro ma na obema na yi odwan snap akokọ eni sika 30 million enti ji se me ekopeba na bu san na ada de na me ye ode me ko ho no wo se obi ka kire no wo fa se ono ko twefo bo fregu enti wo de ko ja se pa ko twa bo fre no bo na ma de se o na etwa no enya ni pa kro no na se bo fre se me de kwa me jai bo fre se na me ni ha na mo kuma se na bra friends sister yeso kwa me akofo mo ko twefo mo bo fre nyina to egu enti di na ocho so na me bra ne Mr. Bako babaye ye kwa fu ampa bo fre ma ko 60 na ne etwa egu fo ene ba o mo etu ka ko makura ho dan kran ba no na papa nua ba oduro kwa ye wo ba bi won kran no di krum ho enti pake ka na me bra bo masi ye enua ma ne na masi ba ka on de so bro o de nua mema mo enti ye nsi fom o mo ko papa ye no kra be pataye na etu ye ka na e koye enti da fram bra kam so de asem kra ko ja na da fu bi o man kra so on frɛ me ba no ne papa na ba ye mba nso nyu ono no so no twento so de woni se bi ofa place abeche no akaja papa se on frɛ nti oba na papa kan se ofa se bo frɛ no woni kutwae e di asem de ye ka anam de ye twa so enti bo frɛ ne de me nka ho efami kom wase ya asem de e dan ba na utumi nken no fo na se me nken empa wo yam enti me nka na wadi no e na enya wo asam no me me ko chodem pa cho sam so bi oba kan ko me hu sam pa o de ba ko bi nte na me de chop an kwa so am be slow wo de bibia no kan am so on won kwasane me pancho on fam ko don kwasane me ene so chirem se ni se no baje afa de ko do so afa na msa ka foforo ho ase enti me fo na bra ha o pa mfra me bra enti wo ko ye do sa na shake kro no ka kire wo za de ye e pa cho ye ko ye na obi sa me ba na obo na mande no na obi sa me na me so me ka mama ne wo se send ye ne ho na me bra ne ka kire se enti wo ka se ska na ye ka 95 no ka se obaje no fa no mi tuama ne de a eno no obaje ye timtuama ne dia na ne bo man seja ses ka me di efo so nya me dia na wo ye ofa no nya me dia nti no ofa no na so ka che no se chinchira me di bre so ba na do je adwuma no mi me nyai na no do so mi ja se me brefu no so nya no je o se me ka bia na no entemase afi ye kaka kwa ya no sa te dia ne mi nya na ye nko na nko pa dwa to fo mpa me ba ne chew na mpa chew so te ase se obete so de be chemi o ene me ba obeya ama me so ba bi hwa asefo na ni wo me na makopa chokutu ate so me tue bia na ze ka ma bɔ nya asem kuta wo so sa dwodwa no ahwane enti me ba betu mo anim na ja maka masem ama me arafo ni adehye asem a yete ho ni hwe enipa bre ewa abrabo a ye boimu enti se o ye nhyehyɛ ya eye hunu kwane a o fa so aye nhyehyɛ ye kwa ye bai obi a de na hoɔden me ma hoɔden enye me wo fa bi dia hoɔden ena me wo fa bi ahoɔden enye me nso ma hoɔden enti se me wo baabi na ofa o pa asase bedi wanim mapa mawo ma ye de metumi se wo pese me hwe wafu so mawo a already wedding kia ka kire me se wo de ma wo yere ne wo ma enti wa mama hunu intention se wo mfa ma me ye me enche na ye wo yere ne wo ma wo yere ne wo ma no omuntumi metna kura yase na aba be ye adwuma enti mensu me hunu nhyehyɛ ya me ne wo be ye especially where of an one ka bibia ye provision say bia fuei o hweso mame a ebi ade a me nso meye na wasi sudua e dia mamenie na ekokutwa ne seyi a na akwa akoye bibia wo ho but in the meantime se ahwene yesi yete wo mpani mu o se mpani ni animu o ebi nyira enti baabi ati ye bia no ene ate yebehunu kwampa yebefa so a asumdwe beba montwa me na me ne Dr. Basa monkomo na enkomo edikan ye wia mama mabedwafo akwanya na wodom nso ato aso medam wase Dr. Basa akwa ba o want to say adom me mo pa boy onwe de nyame ase ena nso efiada efiada nso di eduru sei a ensem ewom ne dɔɔso
na ewiase no wanhwe yi a asɛm bɛhwɛ wo meanwhile necessary bi a wo nipa no umum na ɛsɛ nka ahwɛ asɛm no enso no aya ama asɛm no aba bɛhwɛ wo ɛna wie basa herbal ointment ɛne ne capsules no adanse yɛ wɔ ho yɛ bebree wadaroma yɛnya wo ayi deɛ awie yi tuyenjidie mu ɛwɔ nuro ne ho Nana Krobea medasi. Dedi ka mechi a Otec etiefo nyina. Na ebedi kan so ada amanfo nso a omoto basa nunase. Said the omusu di adanse no mu di adanse a chira fofo na da omase. Ene ye no mo be sha ase afri basa capsules no. Na the ointment na kwawe. Basa capsules ene de ebon mrane so o masumdua be fie. Empepi ni pa ni bi frame a omuso mate edro ne nka ne se de omese o mo wi su no na o mo we. And then they make sure much on say Basano medical casa or babia here be, Bemabia here dronibi. The title, the anamame call a man or son say, I idea a man, a warrior, you know, or mason one shiny ya, and my was some day, a quite chilly. If you want to cry, what there one umubi. Yarebi to say any dane. A colabia or Timisha say, be our monstrate ya about 15 years in any dane in Ashasi. Time on young warren into on pet annual during a day, and no. A bachelor 25 years o ma ware no na de how be diaba basa capsules a dura a boa ma ye from adwuma enam say ye from adwuma nti ye oba ni bi wo ha ochima na ya sitimi ne ya ne yem ye ne ya denden de aduane kwa bintimi ontimi fa bint enkana no what do ye basa herbal capsules oba no basa herbal capsules no man straight e be me na bakama ade bia ese da o ye bia ma ne na e be na mogya ne bibia me bibia ba ebe ma obra na sisi ano kama empempi usa na mta akire mu se ye wo teto ye nananom no na nka bosome anana bosome mienu bia no ye be ya bemdro wo fie be empire no na prensa saa mre no na nananom nim die mu o science wo se da bi edabone da wo ye nkonsuo wem da wo ye nkoha enti dana won ko na bro betena fie saa mre wo ne nwa kakra wo ho na yi wo no aya bemdro watete ha ba bebrebe di agum enti oba no wasisu won panin fiezo no onum sa aba na wonum no enkwa na wonum na duro wum etu edu sa uni afikoma ha obia uchi ma beba kama good mema no so ma ojo so kama yi yare ha bia fiezo ti sa mre na se tridi yare na nhyada nka nipa basa enei obani bo kra bem duro ni ma dekode because I last ba na me ka say me ma me yire yesase enkwai me ma ni omuzi eyomo nkwai enso sase nkwai ade anka ye dey ebo ni papa enso no o ma ni enti ne sade ne oba uni abemduro uni haba duro bia no enti ne de basa heba ka so abreo ti no basa heba ka so na uchimam ha obia enfri ho de atoso bia me ye oba odepu ha odepu ya de hamani bebebe eti twa bia wo obo house na de en carbon ya bose e de mo bi ba wase tito ma batu nkosua na ede asai no ese wo nkosua no a e ma wawo semede e basa ya wo mani bi wa ode poet ma hawo mu ma aware krom ye de o munya bi sabe wa nkofa be ma wo nim de ka se na Krobea tie yi na se bi o de nim de kasa che se oba ma huna di bi won to pedro no ma na wo che ho di be ma ne ba won che oba ho ofe kama oba won cha wo hia won obedi akoma wa bontene so won fra ofie bi na de ayempa bo na de anamasore dem na de bompa wo de hye ba yie so obi aba won cha no yare na wo so no entimi nua ba e ma so yare nda bia me ba me se e ba esie mo ansa na won hu se pampa wo wase ansa na won hu se nsuo bi agu ansa na won so wase kwa bia na yare na edi wo so enfie miensa ebi won so yare no ofa no wo bia o se bi okoja ne na bia okoye no yi e na akofa yare no enti so wan hia ba ma bi no wanka se bia me no hia no menya sa problem na yare ne so e de how bebrebe ba wa brabom etimi nua ba se wo hunu se symptoms bi wo ho se wo hunu se wo hunu e pe basa capsules no basa capsules no obeto mienu obanum continuous 15 days mienu no pa mienu anwumre na ema how na wo so nyina enfiri so na wa fichi ko no e ha wo no o de po na e ha wo no enfiri so sa yare ne firi so nso a ama ho ato ebe ma sumdwa ide abefi ya wo mani bebrebe ho onu se won ware ni ti onpe yare na no aduro ya wo mani bi ho na ya sai dindindin tichi wo ma mo ye tiatia no bo se ne furu ma chemienu o bo se pobi abehye da yase ochima ebi wa age of 15 years onya 25 years won wo o bo se da bia ochima na bia kam da bia ochima na bia kam no ya sai dindindin no basa capsules
ono basaka so na ono mo 15 days o man so chabo say de o nyina be dey e be yaba e do sa how no be free o na wan siesie ohun yi a obon say do how bebre and maybe ba na me ka wo ma bi ba ya josio ba bi ya adwuma wo akomadan ma me ne ba no age of 38 to 39 years now also sanu menstruation problem no only say okwa asore won fa be ma onye bibia ba time o ware ya peso wo no na sai ni dane na wo na se na wo de no enema na ebe ma oba tima wo na se no okwa hospital mu ka yes oba no papa nso examine no no say ayede ay too late enti ne de basa e ba ka so aba no enti oba no enye se wa ware nko na wonom ana se wo pa wo nom na nsiesie okay esiesie ne du se wo ware a wa che no aboso mi nsia na wo Friday about the boso ebe yi sa wo ha na firi ho ana eye adwuma ma ema no bebre obu ho a okoye family planning na oye no wo twa bram na ho eti boso me so a ne nufu be hyehye boso me so a na ya se be ne ya enso ne bra ne nyeden ema eba sa no sai no edi wo ha ba man ema man bebebe enya pressure man bebebe enya pressure obi o dware wi na mfifrefri no won na mfifrefri no obi a wotika mu a obeka se wono nkwa na wo so de no sa o ha no enti pe basa e ba ka so no bi no eno wonom na man sweti a cholesterol no so amba ema wa furu na ye kapo no sa na ne sade ebe yi sade na wo mu nya de afiri so na imi asomdwa de abefie ena me nua mema no so mema ni bi wo ha ne jo so dum nye obi wo ha sebe wakwakwoti kawo akwoti gono wan hwe wasema nka na akono maduru a ema yare ne enfiri so a obeto mre bi no na de wo ha bebre bro eja osisi ade dindindin na osisi ya oya ebi wa da bia na da ne syphilis odware bia na ho tete no obu a wonam na ase de nkokodwe nam no ho no obu ho a obun se okato ne wote na ase wani so ya wiriro sa ne ma ne nyina ya de ya ha bebre di manipa Mr. Ope Basaya back up so bi. Ene Basaya back up so say e dura wonuma enkan. Okay. E dura betima no de akwa adwuma betima no de akwa ba bia ene ye topaye. Enti nkase mato aduro ni mi refi nti mi so de auto mienu fa ba akoto bag im. Okay. Anopa no woni di akwa adwuma na didi wi anom. Obema nso ebe yi wafro obema bi wa frost doctor me be ma afon. Me sro me die me kanipi. Se aduro bia no o wi ase de ma be ma se be obema no be yekese. Aduro bia no be ma yekese na emu mo hodin ne kofo a ano no yare na ma obema ne fon emwa na ewo syphilis mwa no eba wa etwem ho ne ma kofom entu no maduro no abema yare no yare ni flu so na me masam so ede eba ede wa ho ne beba misro maduro na nya afrodisia enya duro onom ya sabi na no obekoda yare na ha no yare ni flu sisi yare na flu so obema na oju so na ensuo uchima na ensuo fitambu na flu so bema na emotion na flu so ya asena ya flu so ju so na flu so ahode ne dey abba sure eno na dey ahode ne ba ena ma asumdwe dey ebe fie eno na meka so oba bi ni be ma bi atodro ni bi na wo fra wonim ese o mo makai me offer city brukus was it doctor edro no offers no way anam so wo tukwa yo beba was it what can say bi na me ntiase adana ye no madro na ba nso no ese se dey fi oye enti me nua ba me sraw me nua ba go know how be ma how fiti come how Mr. Otadro ni bi no okay ebe yi sa how na firi na asomdwe mra fie na e no be ko bata ointment no so basa ointment dey say be mi wura fie amadan se no kwa wo fie ya bebre na ko was bebre ba ko oba ya oton bo frɛ na yi wa hai last week me ba was last month me ba approach me na obusa so benya do ni bi ato na so Cynthia to bi Otec gate ya no ya say no problem ke say ba was na nufu mi enu nya ho ahon no ano obuzam say ade ho no obi ende na so fatar so also retire so I need to a week and a papaye e paye no de ne juane wo mu na dey eyi na juane ye ne kura na be wo say ye ne yase wan twa picture wo say na kwa wo so wan ngode bebre o ene kwa me ba wo ma wo say nko no aba betre fidie no akasa no wadi adanse na obi abafi oba beto wo say afi wo de asawa afra afifa kuna no de ship last week me ba was the last week god in mama last week ba was doctor mabo blazer eni wow ekọ amo abo blazer o say ade na won so a ha no ache ba ekọ ti basa ointment ni de se ebeye ni nyina ma o de bia me kase say de ntia ye tu ni din say ebeye ni nyina ma ono obi atu ni dini awa abrochi o say aye wonder cream
de na me ka se de na mu kuro ode ewa wae no o se ode aduro ne style ne hona me ye ne ya odai ne hona me ye ne nyina dai ekọ wow edimi sro basa ointment sabi ene de mo beto enti na me ka na me be ka no manfo mama mudi abonu sabi obi apampai wono o de sra ede ekọ obi ane nantira papai e ma na mo ya padiki ono mediki ono ma ye ma mo nantira den no obu a ontimi fa nurse for me sro ma ho boso me fa basa ointment ne sra wonam na fa sra wonam onsam na de ne nyina be ko be beto akwala ne ho aye hye fa sra no me sra wo banga wo de ya usuru a ma ho 1 week akwala na nya 1 week de wo no fie fa sra no asabra nya no asramanya no righteous purpose bia ne de engu no wo ma mo ya adwumadene wo ba fie afado ne de fasra okay wo de sra ebe yi how bia wo hu bia repa ai am homre bia wo bia na me sra o me ma me no mpanifo so amoto ado no de sra no me sra yare ni bi wo ha de bia me ka enam yare no etrani pasoche ma me ba ko frema bua kwa o se ni kuno 20 years ba kwa ka yen se o affection ana nenya telephone manda ba ma me ko pa maso ana mzime no me sra o de ko hospital de ko check up na de be ka chobi am wa no afremo bo miura se wo Krobea wa mpa mo ye no kafo me kwa e wase rofu yo ka wase yes menya fashion ana so wase wase menya fashion ana wase na numaduro no ma me na numaduro ne se otono pan no wa bua kwadwum ho o se sia me ne nkete sa ne tu America e fashion ne ko ama ne joint na ye ne bibia na dey efiri ho good because there be am ka se enipa ukuma bo a onsa sa ayi tututu bi wo akoko ne joint no enipa o joint bi ebi ho sa gono mu an o mba so na se wa hu a ho ana okotena enti wotwe nsuo no ha obonsa wo kasa no gregro ni me na kasa animu na ewe obeka hospital so kasa na ede awe enti se de abona twe nsuo na ye ya no numaduro ni che se Felix na ba so a me pa che wa numaduro no ka de no 1 month onuma ebe isa ho na continuous 1 month okay ebe isa ho na firi mo ho na ede aba okay ebe me kasa obi wa na opeduro ni biato obefa he ana se obi a otikam o si a na se opese obu se do no wasma number obe friend 0244 267725 na opeduro ni bi so atu okuma se obekọ PFA a wotafo obeko Fred Mens Keo Hallelujah Heba Ashtown Danny Heba Ashtown Misty Heba Emrom obeko business Fojo Heba Bekwai obeko Smart Heba Eboase ene o baby bebrebe ayetu no ni bi a obenya bi atu mesra wokọ obi onso na okoto adro ni bi na baby a woro minim ofre me se obi efra me ma direction okay ana okoto adro no so na auto a hwe number na egu ho no sa number na me sa dia to jane 0244 267725 auto that number no na se enisa adro no ho a enya basa eno ni bia because basa causes o se wama asumdwe abefie basa ointment o se beye ni nyina amao na o twese ne da se de obetie nka me da se bro okay enti awia Dr. Basa na adofo ne adehye yate ne nka no ono ne panyini pa oda onyame wo ho hebala no na ye ka wate ne seye wanamontuo ya wobetuo na wakopebie na wato eno ne boafo Basa herbal capsules ene Basa herbal ointment se wunya se nwe mienu bi na capsules no de yempanyimfo mo nko a munusu na ema sumdwe mra mufie na ointment ne de enhyehye entu betumi de asra kwada no eboa ma kwada ho ye den eyi mpofiri mu yade afiri akwada ne so ena sebe wo panyini nso ebesiesie na ye ni nyina nso de amawo baabi eto no bi asa ne Dr. Basa boboye no okwa ubenya bi 0244 26 7725 0244 26 7725 eye number wada meburu freyen de wonte ase de wo pese wo hunu eno ne ebekire mu amawo oma yentwa ye ho ne ensamra apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu me pini menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Otec 1029 FM. You are Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie dumienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wo na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti irregular sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafoni adehye yakoya yaba.
102.9 Otec Asem Beba Dabi ena wasungusua utie na wiei ade ba ko ese fata se wo hye ne nso ene se ya Bolivia Enterprise nso ewo Kumase ha Sofoli alignment ye ne multi home eni die nimhwe ka hye ne nso se future life smart food ya ye de abano eya hodemu a ye de aye aduane na ye de san ya de tu ase na wiye ka ye kan aduane ye wo vitamins any minerals maako aduonu miensa ene wom ye wo amino acids edun kono ene wom ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahyemuma tonchom kai na hye ne nso se ye wo no ahodo enti wo ba na obekire wo yade a hawo a eno na bekire duane kora ye mfama wo ye wo future life zero future life oats future life protein future life smart fiber ena motabella ewiei oba Kumase Sofoli alignment multi home enhwe ni mu ho a ehwa na ye wo oba frɛ ye ame akasa ewo 024601 0150 ena 0242878090 Eradi fie Herbal Center eye Dr. Mankwa ne da no na wo ba krono mbosie Red Park ho na Eradi fie Herbal Center wo enuanom ne adofo ena awie nokre moma yense yenho se akwanya no aba mawo sabe uyo obi a wanya hawo ewo nipadua ni mu a papa yi se ba bi atokro da wo nipadua mu bia no eduro bewura na bekwa akoye mu adwuma ye kan se wanya etiremu hawo a wo se bra no wonfa duro mura wutiri ni mu na nya ahoto enam yade na hawo a wo se bra obema waduru a ebetu sa hawo no ase afiri wo se wodie ye mogabroso etwere yade typhoid ulcer stroke adwodwo ana wo nipadua mu ya wo ya wuntini mu twetwen waye mrempam ana wo nsabuo mu nye bewura Awurade fie Herbal Center na wo ne Dr. Mankwa titibire mu Awurade akwa mehia na papa ne mo kronom bosie Red Park eho na papa ne wo ne number ye 0241093915 afi 0549206633 ofresa homa wiya Dr. Mankwa beje so no akasa no akirintire mu bi a wuhia no na ode amawo awia asasu Herbal Center for omo so na akofa kubi Herbal powder no de aba na kubi Herbal powder make ho asemi se wo ye bema waduro ni o bema wuhia kubi Herbal powder bi fesi wo mpa na tifi eye de hia de mu waduro ebeboa wo ene sebe wa watena ya hwehwemu ahunu se wo mensem kofom kura enuoma nkoye wa watena ya hwehwemu ahunu se se ye yi amene wo kasai 2 minutes na abo enam nuoma binti obema na fo aye kete wo de na yese kontomre adi akaja emu aye mmre enkoye se wa hweye oyerbefu achi wa hweye ompana no begyawo Pekubi Herbal powder edroi enyansuo eye powder na wunya bi na wunya nsuo de wunya bi na wunya kubensuo na wosegum na wokanum na se wonomo a ba mei ema wugina brane o hawunti abenti amwa ye mrempem no ebe ye firi ho amonu ahoto oba uteke fimfia ha na wo Pekubi Herbal powder ni bi ha ubenya bi afi wokọ Misty Herbal ne brother require umrum of ata drugstore webuakwa Kofodia station ho ebuakwa O6 Plaza nimu ni aya ye to wo ho nyina nso wonu obi wokọ Fedimens ne Colinac eno nso wo Ashtown ubenya biato wokọ Tech Junction atonzu station wa Krachi bito phone accessories wo ho wonu nso to Kubi Herbal powder bi wokọ Asante be kwa Ifodwo Herbal ho ebi wo oba obo asesmade ba ho nso wonu nso to bi wokọ baabi ni e ka kire o se Kubi Herbal powder ne bi ni wo enti ni nsuo de omboa ni nsuo bi anka ho eye powder entem no anu afa sofo asamoa doctor na waboa wo wate ne number no eye 0244 166 602 and 0243 505775
arafo ne ade hye ensem nie abedwafo wa ha mema wo nom abam na maami wo ebra na won kwa akura na se no na woni abema no one wo faase ne ntem na asem ni ho ede ne ba yenti a wo ko ho no nko a ene ma asem ba ya akra chi je akura adwuma no yo me pa cho wono me nko ho no se da ye phone timi nua be ma da okoda ebi wana me ye kofu na adwuma no mo ne dia me ko nyina woni ni asem o woni ni asa asem bia ni yentem no yi na tifie asem bia ni yentem nua be ma da ba ye ho kama asem bia ni ho kopim so ka so onya adwuma ni biem adwuma no unua be ma no ne ka kire de se e ma ni nya bio ana wona uko mu kokeka ne ho nsem nti ma unua ne pamo no Ibrahim pamo no so pamo na ka adwuma menye me ne be ye adwuma na pamo na ka me wa pamo no akora na so onya adwuma no ti ma no ko ekuru nkwa so nko bo Mr. Penifo mama de se no si chira asa se no mu aya no wo fa bibu no kwase a to ho ka na Mr. mu bisa me na me se asa na bi o ka kire mu ekura ha no me sa te de adwuma no wo ye so ya ma na yire ne ma ti se nuafo ne ka bia na se ha ye nti ne bre ekura asa na papa ho be bo papa ma de to ka cha papa da papa be ka me wo ho de se me so me de ma no atumu ama nti da be so be ka asa akura na antra se am ya nka asem no papa ye hu no me bra be kwa mbra hu na mbra koye nti o ka so onye chincha ya kwehie fi a onko kansa ya kansa onko no party mu bi nti nyam nam se me mane me blanka so onye adwuma na o pam na ka me menye wampa o na so wonye no se na wasra me ni akire ma no so be ka nyam so no kora so me bra pam na wampa se wode wo kɔ baabi ene se wabodua ni mi no gidi se de no de ayewo me dua bone yim yesi me ni moji me se yakwa nipa no so ho no wo de me ba nti me so ko bo du so ko chichiri da no a wo se oba afuo mu ho na obeka kire wo se menkan na mutu no menkan ni mpa mu yam wa anwene ho ankwa chiri se yeduabo bacho wanka san kire me wanka san na me kon ho ese me pa no cho de makọ ba bi ne ho no ka kire me se menkan bi se de na ma ye no se menkan na matuo no na da obefo wanka nyese mama menkan ya mo na metu na wanka sa udu adu se guti bob na obra na ne baye na o chia e ma te se onim didi nkoma na do bob na from ma sama na ewure mu akoye na me se ne menkan pa nwiyem sa na me oka na kura honya fo mu no ka sa okay afi wo krache se wo se o fa pam wa firi na fuom na wo kwa akɔkyerɛ wo bra wa fuom no wakɔ na mankan ye wom se bi akiri kokɔ ayeni ne ma di enti na wo kwa akɔka akyerɛ obi se mankan pa ngu ne yam wa bra wa wo se ya pam wa firi ho se ye ntwa meka misum na me no ba no ko te upa ni je si pianika apa fo de so pa ni kra abo akra fa no kwa twabura ma no ade ma ya aduma na wo so waji gbafu wo ma fa na kase na ogina fu nkase maje wo sise me di ni nua ba ho agro kra no a awia kra ma me hunu bi enti se mankan panwu bi ye mu a senya ma mi na na nka so ka kyerɛ no ada no wan kan kyerɛ wo fa no mi de mi wo fa ne de so no afu mo ma on ma mi na fu ma mi busa wo pam frem fa busa nse afu mo bi an judo se mo fa ai ma mi na dije fu ni mu nyina ma mi wo pamo Mame no. Mame ne je ono oba ya onu nua be ma. Opamo. Ono ne ka chense afu onu nua. Mame ne pamo. Opamo me. Opamo me. Enti mame ne wo fa hwan ne pamo ofi afu ni. Omle ne kwa ya adwenkro no mo do ofu. Because the ntia me ka afu ne nya mame. The ntia me ka se mame ne pamo ne se me mame oba me no nete. Me no nete me no obone. Eje nti na wo koka me wo fa ho nsem na me ntia ase ntim ka se tena se mo fa nya mo nya fa dwuma ma no no. Eno no anya no ntia ase a. O se won ka wo ho nsem nkyerɛ wo fa. Ye ko ho kra suma ne ka nsem akeka. Jai suma na sam no. Nana kra. Eye mu mienu ntam ade na afa ko. Me mame no hye. Me mame no to sisi a wo se me makochichi no akɔ ni de no. Mimi bra wadie no. Mimi bra ma die ni misika awura adwuma no. Nana misika wo mu. Mame wei wo ma wasase. Mame ne mama asase. Okay, abejafo mo be fa 5 simanum na somehow ba wo kai huru sefuo no o fa no na diska bre wa no asem me pa chom so obi di ade agya wa nkyere se ye wo dia wo se me de kai amawo na hwe car so ye driver ni wo ho a wo betumi aye car no ehu bibia wa bra mi ona wo mama ne enti se wa wo di usika ekokoye car ne hu bibia wa na apɛ so de koye na ade akoye eni o ma bi wo hono ma me enseti ni straight ni enka no kore no mfa nkyere nipa ne nipa nte ne ho ase ya busuasem enti eno na ye behwe na ye hunu de esese ye jo edawiai a very executive and a distinguished
happy birthday to you. Nana Yaw Asante Siana. This is a wish from your mom and your dad. Today, they celebrate the remarkable life of you, Siana. From the moment you were born, you brought clarity of purpose and immeasurable joy into their lives. You are their first blessing and most enduring legacy. Your intelligence, grace, integrity are a testament to the exceptional person you are becoming. As you mark another year, they pray that you continue to be guided by wisdom, strengthened by purpose, and favored in every endeavor. They are very proudly and profoundly proud of you. In honor of you, Nana Yaw Asante, it is a great pride and a gratitude that they are celebrating you today. Your presence has enriched their life beyond measures. Your character, brilliance, and compassion inspire all who know you. May this new year of life bring distinguished achievements, sound health, and the fulfillment of every aspiration you hold. With admiration and unwavering love, happy birthday to you. Siana, they love you very much. God bless you as you celebrate your birthday today. Happy birthday. Nana Yaw Asante Siana of Canada, Edmonton, Alberta. God bless you. Oba de achiame. So what who said the makan bro for no. Why are there pa? Na kwam ne o. E kwam de ademe no. Me na me kan ya nka bi kan me tare. Hwe, me di kan bro for na kwam de me. No ba, unim dia e bro for na ma me kon do sisi a. Debi. Obo, me kon do me ye sure say won so kon do. Because English dia wa wani tia. So okay na me bompa ya ta wachi sa say emami nu entwahwe na brofo de ye ka na kwam de ye. Enti ene no esese fufuo aponchenam ni aje yenye tilapia beje talapia. Aha. Na yaje emane ni adwene. Aha. E de awogen. Ni ye de nkuruma ene makoni jinja kakra e de atoto nchen. Obo ene nipa deka. Ene. Enti ene jataba sian. Honhom na tie de no. Trene ka no. Enti ensu pia. Ewiai asem wi eye abusuasem. Ye kan owurai sebe o maamenie. Ontumi nka se nkane na me maamenie. O wofa ontumi nka nkyere se nkane na me wofanie. Se maami wi owu a ontumi nkwa yie na se. Kyere se me maamenie na wo wadi animu agi atum de maami akoba bi se ane hanam de ma o maami koye na wawu na o be de wayi na se. Eno no e de abusua mu ntitimu e de eba se wo ekina bi uni ho na wo ba ekohia maami so e baba eye beef na ewo mu a na etwa so e ba sa e de abusua mu ntitimu e na eba enti sa asem wo ye asie se ya hwe na ye nhunu ba bi a de asumdibofo to se be ya wo santansa we kura be free tri so na maami ebi enye de okoye ye kura na ye maami bibi nyame mfa sa ma na bibi nto sa maami ni din e ba be to tri so abeka se ko abidwo enu oku ne maami enti eba sa kunsu yo so jebi eni nkura hodo ewo ho nyina no obeje tatre a enye title pa nemum eye title boni hwani o mabi oba de acha me simanum kra me da se maame fa ba akumusa maame o se ne wo nua be ma no e ma na bro bag mienu se won kofa okoye na wakofa akoton adi e no kra na se nya no kre ani da bi e pa cho nya no kre wan kofa bro na ankoton maame asem na ye ka na ye hunhu mu asem o owo die no kra no wan kana ye to betwa wura guso aye da bi a se na koma antoni ye me ye bibia kra no a ensane o enti no kra o no ye panika me kire bu no kra ho kakra ene se obuaburo no gu ho edem
nti tama black so me enko fa buro no in fact odi go cha nti da yeko bie pono na buro no nyina asai nti etutu ye na mbra friends wa chem emienu nti o mafa ne fa eyin bag na nyina ehunu me yetugui kromodo bi ehunu ti bag na na mbra se o chem o mafa fa wo so wonpe bisa se di na dodo se no ba so be je wo so wonpe me bra nti fa ton yen sa se na mbra ma me ton ma nya me ska nya me misika aha se bro nyina na me ton nyina nti wona o ton no ka se fa ne de enigu adanse edika engu wona mpro enti na ni se odo nsa kwaka enti na me bisa no na ya adanse krache enti wo fa wu a ebe ye ode opon ya wode wa fa mu nyina ati ate se wo fa na wu ebe ye ode enye ne de sei o de be fa ya o ma wu a se o bia no ma me hwe o hene me ka sa o me so me time ni so o ma me o te wo se asa o te se wu a ebe ye ode enye ne de sei obi a wa be di ni fifire so kasa be ya ode na be ya ode obi a wa na ote ha wani abresa ne wuti atiemu yi wa be di fifire enti wa fa wadwuma enti adenti na enya ode wote se ma me ewu afiri so a bohire enya ode sei enti krache nanka ujai ma ne kai se me wo fa asisi me ma me abetuma no aduane enti wo de me ngu ya me nim ne amenya omomfa na me nto aso mo mabrabo a nanka ayede anka na nya hwede so mama no obae no amfa no ne ben beta yes nanka nya hwede a ene nanka wosenka o maye no ayi adwuma koze mabusa o papa wo fa otis wewu enya ode o mama otis wewu a enya ode nanka de na wo so ya ne se enka na ujai fi se wo hoden wo ya brantie fine wo hia me sunsuo wagibia no mo abumi aguso majai wo wa ko hie obi e wo so nsa ogibinom na se o de obeye wo de ene ho de wa ho anu asem enti abusuan kakra me ka se asem se ba na se wa nya abotra wo de po akogidimboni se menu ekumen o ya akogidimboni afiri se nanka de no ya ne se nka ai mabre monfa afiri se me nyankopon adom meti ase me nguye nya me be yense nkyerene se ujai asema ne ka na unya hwe ma ne nka yo se wa hwe ya wo de abufuo ebe kwa koye biribia enye ebetumi kra ba se ma ami ne ya de wo ya de Krobea na enye wa enye ne awo ye no a na so de akoso ene nkomodie ene abufuo a wo de keka ansem ti ndo bia be ka ne se eye wono a na eku ni nua malambe ne mpe fans no mo de se enye ono kra wo be je onye ye kra wo je ama no ho na ye de wa ba nanim o kika se ne ebe ya awokura wo begina di ama ne din akwa akiri enti na wo senka ujai bibia e maneka nanka ujai manyame ne nyankopon akatua na ya akatua konkron wo ya brantie wunyini no ba bia obi sisiw se wa maame wa wo fa se wa sisiw a mane sisiw no wonko na ya hwani nyankopon beye e de ata akiri ya na yese wo beja sa asem na manaka dan se wo bakọ bie wa no na de akọ nsem ama sa abre nsem wei e na abeto so se o maame se woda wona e na de ende endi so obi adi ofifre so aba enti ya wo na ade akọja ene ade a after all ofiri mu a enya wo de e de na abeye e obefiri mu am wafira ntoma akọ ayi ase na wo sha atare akọ ayi ase na wonua no mu a maame mahu a kombebono e de asempa na odobe pa maame we nyame mfa sama na krachi we fira ntoma kọ ho mbebono me fira kọbene me maame nim pọ mbebono ni obi asa be bo udin abonsa ze jo ensan je o maame nim pọ na da fam no fa na fa kan enkonwa gu fam udin emfa animonyam ma nti ye ne ye tie ne yemfa nya adusua ne ehunu sensem bi wo a eba ni si ye de ano keka nsem bi a emfa asomdwe ma yade sesi a mebusa maame ye no korese aburo no mienu na odi ja ano koton ye hura enya odia ehunu a mani hunu na enya dance ye sabre kura say eda so gudam ho a ese ni sei enya mea na emomo be hunu de ene meton a free say o se ya kire ya wono na komato ne yamu se wo ba na oba ye no ye te hwe eburo no o maame aton endu ode yaw ene ye we na emom yaw ne ba na wanhye so ahwe ya be ye ne yenye ebi na menu akuma yakwa ye sisi ye ya akofa sa asem we abeto endu wa awura krache se pa se udin ho bete wo benya udin pa na wanya asomdwe na wanya odo e de ama wa busua na dowo a eje se maame ne ho ato no
ansa na se bire bi ade bi bɛbɔ no kora ama na firi mu a ana nyame bɛto ne nsa afrɛ no a wafrɛ no enti se sie yi a wɔte wei de kɔpem sɛ wo wudin ne bɛfiri ne din so no de sɛ ne ho ntɔ no a udin ne mfiri ne din so da na ofiri mu kora bɛbɔ odin wɔ abusua no mu sa kɔpem sɛ ni ɔbɛba ana nyame bɛto ne nsa de afrɛ wɔ ɔma nyinaa bɛtɔ wo bɛfa so a maame ɛho bɛtɔ no ɛno ɛna sisi ahase adwendwene ho hyase adwendwene ho sisi a sɛ mɛyɛ den na maame mi din ya bɛtɔ ne din so yi afiri no so ɔyare na ne ho tɔ no wie na sɛ akyire wuo deɛ obia bɛkɔ abrante ewu maba wɔn kora ɛsɛ nyame adom ɔkɔ n'anim kakra enti fa no si wani sɛ sie yi sɛ yɛn sɔre no ɛdeɛn ɛna yɛbɛyɛ a maame ho bɛtɔ no a ɛbɛma wo so din ho ateɛ anyɛ saa oyiri o sɛdeɛ me nua ne ka no ɔma o ne nyinaa ne abusua no ɛbɛnya asɛm a ɔdɔ paa ɛde ɔdɔ deɛ wɔanhwɛ yi a ne bia ma wo ne wɔn ntɛm sɛ adeɛ wei nti dwendwen no ho yɛwia yɛbɛtoa so akora me da ase me da ase badɔbɔ adeɛ baako nso nie hwɛ abusuafoɔ ne nso wɔ ho sɛ tɔ de bi a yɛne a yɛte nkuro nketewa mu nkuraseɛ na wɔn a wɔwɔ nkuro mu no sɛbe yɛ na wɔn fa yɛne yɛwɔ nkuraseɛ ne sɛ yɛmmoa yɛnka nokorɛ ɛmfa nkyerɛ nipa sɛ wiase akurasetena ɛya papa akurasetena emu nkwansitwa ya wobɛnante emu ahasuo wontena akurase da deɛ meka ɛho ntiaseɛ ne nsu aboɔ ade a mimichi paa yɛsɛ nwansena sɛ di w'akyi na wokɔ ahomakye nso kɔte ahasuo nko adeɛ a saa adeɛ wei ɛbɛfa bi mu ne yɛfɛ bi akɔkrɛ ne yɛ sɛ nsu atɔ awie na edua no so no wodeɛ nke nsu atɔ awie wo ho a nka sɛ wo ho afo awo wobɛhunu ane sɛ mframa bi abɔ mu na tiagu so na ho ayɛ oyi saa nneɔma wei nyinaa no ɛya enti sɛbe sɛ wonua bi nso wɔ kuro ketewa mu na ɔma na yɛ ade ama wo a hwɛ mɛnka sɛ yɛ me hɔ faase ɛyɛ me ba ɛnka ne saa dɔ no a ne yɛwɔ mo ɔfa ɛne ɔfaase ɛni hɔ bio wo ɛni hɔ bio sɛ nkɛ wɔ hɔ bio wo ankakra kyi ɔnkɔ tuaduro mfa ntia ne wɔfa ne maame kɔnyɛ ɛni hɔ bio ɛna sɛbesɛbe saa dɔ ne saa wɔ hɔ bio a ɛnkɔfa ne nso bɛhu sɛ ne hɔ faase no wɔno nso abrɛ ne hɔ kyerɛ sɛ wɔgyaa n'adwuma yɔ ɛkɔdi apaafoɔ akyi koraa kɔkɔgyina a hɔhwɛ wɔ mo ɛma apaafoɔ ne yɛ adwuma mpo wɔamfa ne nsa koraa nsɔ hwee mu a ɛyɛ nadagyeɛ kɔde kɔtee kookoo paa bi a ɛnka wɔbɛnya so mfasoɔ enti deɛ wowɔ yɛ ma nipa no mekaa sɛ wɔnyɛ sei koraa ma me no sei na me nso meyɛ maa no ɛyɛ danseɛ akyina bi wɔntumi nkɔgyina baabi na wɔnkɔka adebɔne wɔkan bɛbɔ no ankasa so ba warasa enipa no wobɛ boa me wo de boa me ya ye kan abura wodua ye mankani anyanyam bi aye fa paafo kora wo no so na ho odi ko mu bi ne yiri bi ne ma bi wo mo de wo ma ho odi ko mu bi enti fa aduane na ma mfa aduane na emom aduane no akɔ bia foforo wabra manya hwea ono so bedwa ono so bedwa enti ne yawa a wɔde ne maame ne wɔfa akɔ aduro so nyinaa no ɛno no aduro so no wakɔ wɔde wɔn nso akɔ ampa enti saa deɛ wei anya adesuadeɛ paa ɛmfama wɔn ma etie sesei wɔn ma etie anya adesuadeɛ paa na ɛmfama wɔn na wɔn nso wɔde wɔn maame ne wɔso wɔfa akɔ aduro so wɔkɔku wɔn deɛ na wɔn nso na wanya deɛ na wɔn nso na wanya eba ye na adi da so yenti sese krom ho na wote no wan hwe ya obi beka se cratch way the moment edi cratch way ba beton so no wan hwe ya benya asem se wo fampo na ye wo maame na ye no amfa nchei na wo koyi obi a ogiri so obi so de bechew obi so mfa nchew wan hwe ya de obi so de bemia no the law no eye adwuma ebesene de wo de amia obi no ti hono na wo so behu se loko bi ye je asumdwe ne yɛpɛ asumdwe ne bɛba ama maame anya ba ameba anya maame kyerɛ sɛ wei krachi ne maame ankasa na firim enti nka maame ɛna yɛ ne twotwom twa ankasa maame ɔno ne bɛfa mo ahyɛ ne yam sɛ ne ma ti sɛ kɔkɔba ne sɛ yi a obi tenkyɛn ya obɛka sɛ nti sɛ nka yɛ wo maame ankasa koraa ne wɔfa ɛne ka bɔ mu yɛ wo saa deɛ wei a anyanyam bi anka ade ɔmo no bɛkɔ aduro so te sɛ deɛ woyɛ yi ya na ekɔbisa question na obi nso abɛbusa maame wei nso sɛ nka yɛ wo ankasa nso ba paa
ɛna nka ebi ɛkɔbaa ne se ya enka wo nso wo bɛyɛ se yi wabra nka wo nka hwe mfa nkyerɛ onu abɛɛma na no nso kɔfa se bisa ɛde aba enti owura bie wakomam na bie wadwene mu na hu sɛ abusua yɛ abusua enka ne na me maame ne bi ni hɔ na yɛ hu kwan yɛ bɛfa so a asomdwe bɛba ama maame ne nya ne ho na odi afiri ne so wate very good adofo grow fine herbal tonic we na ye ni say ya nipa bi nti ase na obi te ho wonim the genesis of bibia na ote ba bi no o cancer mfu a wonim ebia nie winya grow fine herbal tonic ni bia wawie aduro wei eye aduro mu aduro ene se wo ye oba wo ye bema wonsa ne wonan aye otititi a wo je wo ho enye eduru anadwo a wontumi na wonum nso ato ye aduane wontumi ntibi nie pe grow fine herbal tonic wate the draw we se ono nomo a eye ne aye natural koko ne de aye enti se wonom aboa nipadua no ema ekutia nyarewa ahodo a eba be hedipadua na woden se wo ye oba kora na sebe wonsabuo mu nye obi wo honom a sebe ne de ne ba na ya se ye ne ya obi nso de ne ba na anu nansa na twa obi de ne ba ni tum enkoyie ene wi mi tufo se wo menstrual issue a wo bia no fa wo ho to grow fine herbal tonic so na wunya se duro we bi na so do no mo a wo wie ye wo grow fine ointment nso wo ho ende ye honam tutuo ukotodwe wachiri bremu usisi woje wo ho enye onua wo bre ahoto beba wate ma yemfa grow fine ointment ni bi ntwitwiw ye di twiwo no ahoto beba amwanya ho ye kan ba bi eto nu Ghana ha bia no wuram na wonso kopebi na wonso to 0244596532 0244596532 and that's in Louisa Herbal and Acupressure Clinic yensu yenie adofo ne adehye ahai your natural and effective healthcare solutions and you provide the amount St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic. I saw the hoto yenso a Nyankopon nam yenso wo yade a wanom hunra no no eto de bia enye nuo nko a na esesa wonum o eto de bia esesa yede acupressure therapy de ka wo ho hwe nipa honam akwa no ebigu yensem yenem entini twahia ho enti wo ba ye nchen na ye yusu acupressure na mawa yesi ye miemia wonsem ba bia e connected to wuntini bi ana se wakwa bi ye mia ho ama hoto aba onipadua mu yeah saa na ye de no enti ye na acupressure therapy de so ye bemu anyu hoto ena wie se prostate na ye kese ana akokora mabam ya ka kire wo se wo de na ye stroke wo ho kire wo da fom wano achia sebe wuntumi nante wo de ne ye high ana low blood pressure ye sisi yade ana waye mre wo mpam oba ba ma wo pa wo na ema wo de no sebe ya pagya ne mukura na ne wra ho san sense ho hwe wo mobro uni padua ne mu ye utitriti enkoye utia fom ase fufufunu bi ana fom bi na wutietia so wo de St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic ye ma wa bibiduro no na ye san de enemu ni nsem amiemia no ne de kan ho se wo ba ha yesa wo water therapy ensuo yawo ensuo ye de ne danso kakra ye de be san yade ye de acacia wood therapy be kan ho ye be apply olive oil na ya ma deep tissue massage what ya say enti ya ha wo ba wo yade se ne atie bia no wo benyu ahoto wo de ofro ka ye frikeje tie ba ka se obesi wo Otec Maxima Goyal filling station no enim yesi wo ho twakwa animu na fa kwan na eba affordable housing no bre straight uber straight a efie bi Ghana flag si efie ni mu unu fie na Ghana flag si mu na enye kwa wo de bre fie na Ghana flag si mu no ubehu se St. Louisa Herbal na Acupressure ye sandboard no ebo ho wam na bejo ayaresa wo ya yira ye no mani egina frɛ ye 053 702 9464 ena 054 624-2343 fresa ma we sisi ya wonne St. Louisa fo be kasa na dia wonti ase bia na wie ye hyewbo se ye be kirikire mu nso na ye de amawo na wie Volta Drill Limited yenso yetu nsuo e de manipa
ene wa wutie me na wo pe nsupa enye nsuo ni nsuo kuro kitua mu akura na se ho wo hia nsupa nom wate aha ye volta drill for enkane na nke yanum nsuteme ye nom tade nom ne ade sesei enka abekọ no hahanya tie gumama na ye kama enso galanti sesei ye nyansuo nom enti nkron ketua ni nkrasie nyina no kire butu nsuo wo fie ho ankasa no mientu nsuo mawo wo wadwuma mu ho wadwuma ye for bredodo tunsuo ma volta drill for emetu nsuo ensu papa emfa mawo o property de so land ne so adwuma bi a wo ye de nsuo na da bia wa bopa me atwe ma volta drill for metu nsu papa emfa mawo de enti awie mani abra me kanfo volta drill for de amawo ne se onum wanimdifu onim nsuo ni tu baako onum sa wo mfidipa ye di boni mu kwa asase na ya situntu kroje etwede manipa mienu ena ye ba wadwuma ho a nye libilibi labalaba dwuma bia ne ye ba be ya mawo ye adwuma pa wankasa be hu se usika wutua ye no wantua nto amu wa man kwanchenfo ebi kura na abetu ama na da bia problems wo ho a ma volta drill for ye mrem ne ye metunsuo ni nsiesie ni ye emfa mawo obekuma se ahodwo da aban a aha ne main office ne wo se wo besunyan tachiman ne doma nyina nso a ye won korabata ha oba asante mampon okọ mampon ko fiase oba jamase okọ adwura oba se chidumase a eho nyina volta drill won korabata ho ye number eye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 first ahumai na woni volta drill for nkasa sisi ya beje so ama bibia nso aye fine na we the fearsome 3 hepa plus pavi plus boss na say nuom yensa won ebenage heba afo na aye de abenui yesi naturally made to improve your general well-being ye kan onipa wo bre ewo nipadua ne mu so opese onipadua ne gina brania dwene hepa plus pavi na plasma so ho se enuom yensa ye wo bia nsuo enuom yensa ye wo bia nso topa ye se wo betumi anom nsuo na anom wo betumi amemene topa ye ne nso amene wo ye obi asroku no dwe hawo esikyire yade mogya broso srade tamu adore nti ya na wunti no onipadua no ba bi wo so watenka atekọ wa ye mrempem infections hawo onipadua no ya wo nko na wote typhoid nom ne ade hawo dwene woni padua na ho den ho kane se gina brane a sa yade we nyina betu afiri padua ni mu akọ na ye hepa plus pavi plasmos ena ode dwene ho ba bi eto mu bi ano kwa abenya bi wo hia nkyere mu bi ano afre yen ye 0542 778572 ena 0591367898 first anoma we na woni ebenage heba for enso enkasa ya kwa mi send me ka asem no krache no age atum se die ha no ewo ni mu bia no wayi ana krache me boa pacho mo mama me no ensem bi wa won kan no krentia won kan no kra me ye bi hwekra nyi ko mi mama wa twetwa ensem bibiri an kan wayi ana wunyi mame bibi wo ho because mo ma sem we ho duabo wako ba bi ada ni duada pacho nko bi da aha me say o yade ba ye wako ba bi am ada ni dua ma oda pacho David onim de te ewiram ye nsu wiram ewo botaye a ugina so de yesu ba me na num o se krachi be bob na ewo wiram ho e ma krachi se o se menkani mpa nwu yam no obi ba gina kwa yemba besu a frene ma me sama nyina ugiri sa de ye ugina sa asesu na esu ho ye wiram enti ye ho no ya asem baako ansa na miemu di ono ko ya okokoye enti na mebusa na sa asem no krache ukuma mi a unya hwe ate very good eja kwa me akra ma me nas na yenchi atifo bi yenchi afitafo ya mo ya kira bigi ne master cobra nyina yenchi mo na bigi wo ho na me hu bigi wose wade wo no nti wade bebro mate akra ma yen kan okre se de o kan okre no wo nyame me enti ase
hwɛ twerɛ no mu baabi wa twerɛ sɛ enia kwa ho konkonsa nkyerɛ no wura na wa modua egobo na yɛn ka wo sɛ wo so abobɔ dua bia so dua bro ne ku wan wo sɛ ɛyɛ asɛm wo yɛ kɔ yɛ busuasɛm wo ne obi yɛ ade yɛ sɛ me ne gyeta ba yɛ ade the next day a third party bɛba mu no ensunsun bɛ san bam bɛba me ne gyeta ba ntem me ka no kora kyerɛ ma me play wɔne ne nua bɛ ma ne ka kwa we ho asɛm sɛ wagimi me ka play eno me ka ne play na na omunim sɛ akora we wo mu fa ne sɛ wɔne ne so yigimi fo de bi ni ho Jimmy Force say chiri mu. Nya sin say na bi na ni ho. Na de Kwa me de obeye uja na u pam na obeko. Because see maami say akola say no fa nti say o. Time na maami ne say okope ba bi ado no. Na boy we do odo sase na wie. Na mo da wie. Nti maami ko ni kun ni nua ne ho ko ka say me ko do. Na ni nua ne kire ne say ko ha na ko bibi. Oba na ye bi enti ene ne nye maami o se aduane keke no no opa abedi enkomo koso wo ho enkomo koso wo ho nkomo koso wo ho se de oni we di nkomo no we yan kan okra kyerɛ na ne kokoro no se ɔde kyerɛ ɔboa ɔmfa nkyɛ bibi ha no pa no de to no hwɛ se de maami we ni akra we di nkomo na according to we say wan kan kyerɛ no wo fa enkomo ko no nua be ma ne ntem nkomo koso na wo kra che wo maami ni se sesia owu sesia ba ko su se maami da ukuna unku bia ntontwene yaw na no de yesa no na yahwa de o 6 acres 6 o pe de o kan watoni mpreko I invest wa funu how true netie no kra wo mu ye de very good obo fanama ne ono na wo ye na adwuma na wo kwa akoto bibi wa funu mu azeme koto mi mpreko who born dog boss mba we unim pe de papa ne ne kan ye no me nwene mo obi ba me ma adwene mu de me adwene nchi akire me ne se papa ne ka se ye kokoo no e mo aduane ne fa that is the reason jana wo su no ye kokoo ne ba aduane ne de se kokoo na wo ya ma me aduane ne de wo fa nti ofise wo ye na aduane wo fa the reason je kokoo na ma me ne tu mankan na wo su no eno no ase kire no opa bi sa no ase kire no wo na ho gidi nya ye se me ye ofo no kokoo ne ba me wo fa kokoo na aduane mu de me dia wo se okofa modise sana ye friend abonfo sana ye friend modise na o de akwa fom na o kokko dua ekwa abwa wo tofu egunu na kontakam na o de twe no ma na o de ko wo se ne bo se botom se no kro anya no kro se botom to ama pe de mami kan kwa ne wa afon kwa wa kwa ne wa pa nti otimi aye we nyina wi na wo ntimi enfom wi man kan betim se ania na na wo wanka wo nia akura se tena wo ye chen bibia he what do basika bo na nimda wo do na sika na ko bodu si na bo na nim pau doctor de to no be kan kire wo ne ya no na wo nyina chiri monti ma nya bibia ma no wonu ni pe ko kasa wo se me ma o 10 million nti so o da phone 1 month ko ka ma 10 million na ko no ye nwa ko na nim na ko na nim na wo me kan ko na kire wo sika pu na nim a ne ya no na wo se akora we do 6 months a me ma o 10 million abua me o fa se o de agu 2 bus o de me fa se me buafu me ma buro sa apra ma ne mpo wo san fa ho akakoton ni nua ne ma ne tonwe ni nua be ma na so de aba kra no ni me ba me wu be ma na se 2 bus no me da ma me fa se no me fa ni nua be ma na ne ka tem se afu 2 bus no me da ma me fa se no mfo ne ba ne sai o to ma me o to iska no o de ma hwan o de ma ni no be ma no na de o se me nton aburo no ma ton awi a hwan nam de ko ma no na me se no kro bi o ba bi ba o de abeduru ayi wo se sie ya wa mi ya wo so ya de bebrebe we na hwe ye bodi nhye mra enye ye bodi tu mra so a enye se sie wo wa ayo signpost abubonua ma mi we bibi to ne sie ya wo aye wa sa de be fro abubonua ti ma mi be wu ma ko na yi ase ka se no mi sia bo ho no wo wi apa na chaw ma me srew mi ana me akura se maka na so me we na so wi mra akura me da ase mateben so me da ase sabedwafo ya analysis of a issue aho o ka bi ma wa na yo dedede edani free so na se twatia won so ade yo ya ayeso ofase nantini kromia ofa anyire ne ho a ne wo faase na yitwa wo yire ne ho so a ne wo faase kam nti wo be ye ne dai still as a so de tarisumia se be ya anan ni ntwa sa na Asem Beba Dabi dwumadie ete Dr. Dawood Drowura opanyini ma ha
Mejo so bemena. Akwa banso. Na umpomu Alhamdulillah. Very good. Ya de nyame ase. Se nenso wache ye nkwa ama yeshia. Arofoni ade hye papa ye de na hye yi. Ono na eye Dawood 360 capsules. Any Dawood ointment. Osi fetwi na memene. Ono na ebie Dawood Herbal Hospital. Ya dance ye wo ho e chen otwe ho nwi. Enenso ye ne papa ne hia. Doctor edede na awode mam ne metiefo. Akra me da se. Na menchia watiefo nyina. Ye joso. Ana mani age papa. Good. Mani age papa. Wow. Bro madre ne mentia se so. Wow. Na me sori anopa be se no 9 pm kobo no num. Me be bom pae na menya call. Doctor, ma adenchi o. Mere awo ntafo. Wow. Be ma bia one ne kunu one na ere ebe pa awo. Na omaware emfie dumiensa 13 years. Wow. Na awo MI. Omachinia enye na be se break akra ni be bosomen kron bosomen edu bosomen du ba akumu na omoba Dawood Herbal Hospital. Ya ka chiro say nyame eye bi ma Hana ne Sarah. Na se chiro kron asem no ye nokra se de ye di akire ne dia ene na obeye bi amom. Good. Be ma pa antini su oso odo na yere no. Oh. Ye hwehwem ne ehun say how kakra bi na ewo ho na ebetime asia no ama ha aba. Good. Omokoye anche ne be bosuma mienu kra na oba no frame say ne bra na pa ho. Aw. Nam so ene wanyem. Aka chere me point blank say doctor Obwa. Hey. Nam say ko na koye scan na he. Okwa omsu onyem ntafo. Wow. Na ho machi nyame ahwe oba no asumdue mu. Aw. Wanya mema mienu. Powerful. Na de ama mani ade pa na nye no nko a. Me firi wa me kodu adwuma mu. Na me hwehwe me nkrata mu kakra. Metuwa na misenya another call. Doctor, na me catch us and rich me na wo. Hey. Ono so omo ware 7 years. Awoma oba Dawood Herbal Hospital wawo. Wow. Na de awie bibia ne say ye be ya yesi Africa mo awura mo premises ya and another call by. Doctor me da wase. Aw. Na me nshraw. Aw. Na me emma wo kwatentene ahoden. Aw. Te ona mbisa ne say pacho aden na wo hira me sa. No say doctor ma wo anopa yo. Hey, tiene nkwa miensa o. Tiene nkoda ma akoma ko. Enan nkwa powerful. Tiene dey da. Efia da mani ajepa chende nyina. Powerful. Say obeye dru na wate ahaban. Na se bi obi aware emfie dumiensa na onya ba. Emfie nson ye adwuma na yesi ya na yeso ehu sampa ye ya ade. Sure. Na me ache ade. Amen. Enti se obi pa awo a ya na ye hwehwe pa nie. Oba ne be ma ni nyina nya gidie. Na omumra Dawood Herbal Hospital. Esan se enye oba nko na ewo. Ense so oba nko na eba. Debi. Adentia. Ye pani yi a. Enye oba nko na ewo. Wonse mmema ye kasa yesi manyem mere. Ti o se wona wonyensen oba no. Sure. Se wona ne tina se onyensen that means wuntime nyem no. Na no ebetime afiri be ma no. Okay. Ena ebetime afiri oba no. Okay. Ti o mo ba etwa se ye nhwehwemu wa afanu mienu nyina na ehu bebi a hawo no ewo. Okay. Ebi wo nso a obekomu no. Na be ma no ewo kakra. Na oba no nso wo kakra. Ena abehia. Ena ama awo no mba. Ya de omoto aduro so obo nse breti obi oba na be fra doctor apa hu. Oh. Me ma na be fra doctor manye mere. What ya say? Ya wo no esi ba no. Ti be bia nipa no wo bia wuti Otec FM ne ewie yi no. Ya wa adreso krapa. Okay. Nipa no fa car ebesi ofa car besi kumase a na anase so kumase a oni on fa adreso car. Okay. Ofa adreso car on kan chere mate ni so obesi o Metro Junction. Okay. Osi ya no wabisa say okọ Dawood ho. Okay. Avenue 4. Okay. I think last week there was a mistake. Sure. Like Avenue 3. Sure. But the Avenue 4, sure. Direct opposite Bretag. Baby omutra nchensin no. The opposite one no. Near Dawood Herbal Hospital. Good. And they had from Monday to Saturday. Sure. Na ya na
nyame chewa dura o kasafa ho ana wani age yeah haban bi enenka brebe ma menim se MC a o project dia ya de ba beto so okay na yesua ade kakra fa ho okay haban we no e fra no Paulina Pinata mo o haban na aso flower no na ba no kokko no yes we ne e fra no Paulina Pinata o mo hwe Facebook live na YouTube o mo hwe bo we your friend no 20 oh 20 no 20 na ni din de sa yes your friend no Paulina Pinata okay yes what we say the city na ma mentra wa de bi start say wo kan na haban no wo say wo kan a e was so 55 e bia was so 55 nti mo sika say mu no we your friend no nusenu ensa 5 na 20 no say wo hwe nsa 5 no a nipa yensa se yesai enum ye na ma na yesai enum nti 20 ne ye adwuma free yensa no se ekosi ye na no wow so hu ye ntini mo adwuma dompe bi ye wo free yensa no se ekosi ye na no bia no ye mo adwuma ntini bi ye wo free yensa no se ekosi ye na no bia no ye mo adwuma enti se ye ka kire se ye de 20 ne beka duro hu de asa o ya de a na ba bia nipa ne tie mfiri bia no e wo so hu sampa Dawood nyame ache ya de sure ye tumira ne ya kire sie sure wahu haban no on say 5 good enti hwa de bi wa say hwe Dawood 360 capsules we Dawood 360 capsules we ba hwe bibi wa ha say obo say ya tro ba bi esro ha say active ingredients na obekan fi ase ho a de di kan no Aconia cadifolia ya kan Aconia cadifolia da se na ebeka ho asem enam frɛ no ojama okay de atosumi no ase ho no bon say ya tro Paulina Pinata anya 20 no 20 no nti 20 no we draw we mu Dawood 360 capsules no wow the medicinal properties are award this Paulina Pinata 20 no no ene se bema ne bema aye mre pa na ontimi nye no hwe ofa 20 no ni hini no a na otwitwa ne nketenkete a so de be bodudo ana se obehye ne bites ebe ye adwuma na hade me mewa example bi okay tete no na chenso ni ho ye nanam no mu bukwaye ye nanam no mu ware 7 5 de wan ware cry 4 but otimi ni omu nyina hia e na okokwaye mu nso a oya apasidua no wabu oduma kese mako bi abe se 5 3 4 dakro sure de chenso okra kwa se no bebu ndi ebisa se na oma ho de no munya no he yeah se ye obekwa afuo ma no pa no a okọ no wase ne sekan awie no no wakotwa bibi te se sida acuta obrane atu ata na hye nanum na ore ana se twapia na ore ndi okọ no wanya energy ebi de awura ne mu a ode kwa akoye adwuma sure oye adwuma pon a energy no nya ne nyina asa oba fie no so sa wa adwuma wo fie because na yere mo nson wo fie te o so oba ye adwuma wo fie nti oba no wakotu 20 ni no wa yere fie na wo ho no na hye na no uhu na wo so oredia oye ne wodru na yera ye aduane odi wie no onum nsu a charge no sure nti no e man nine no de adru 10 bia no ba ne 3 points already and Dawood say ye dey 360 capsules wow nti usisi no ehia pa se wo service no se wo pese wo service ti se na ye na nanom service ni dia ene na adru ni Dawood 360 capsules good akra adru we your friend dia dance amfere sure on that screen so Dawood 360 capsules obi wa ni sisi achia open me frame achimo dan enra okay o say ni sisi wenya 69 years aka afi no wenya 70 na ne yere jano for the past 17 years ni because ne be man ye adwuma bio and na o de pomane nante and obi ka kire ne say ni sisi na achia no oto Dawood 360 capsules na ebeko no so manu madura abre timi nye adro bio ti nipa ni di hu adanse ya no so okay there is no harm in trying and o mom koto mienu edebre no okay mienu no nsan pomana wa kura 17 years no waja pomana to ho ni sisi no a achia no enne ni sisi na atene na de ba ko wa hu ni say e free so start use aduro no a ni sisi na gyan no edu ahomachi bia ojinam apeja ne dina so yeah to ofre me no bisa me say Dawood mpese me bisa se ekoba se me ko ware fofora ensa ankote nko na ndisivo me
na I'm sure penny me am ati but they are told me say me nyam fie de wotwe a na ma ware me yere utwa to wo hunu papa wo ne ba utwa to obra na wanya 85 years wow it is wanya 69 na say pejanko ade a you are good to go yeah and here from friend 0244 88 64 37 0244 88 64 37 that ba kwa eye nika wadro we mu ne say Dawood 360 ne Dawood ointment no eye adro bi a oba anom na be man so no edi 360 nya me man ko adro be say we nya aphrodisia oh okay na say be man na da sisim nti I say o sisi no service sure na me bi say question bi so what no me duro na be magina so na o yere sisi achi a wo de kwan no so ni asem no aware bebre gu because of sisi ya de and the man bebre wa bon so ne kunu te na ne kunu akonya aketesi bi hu se o compare ne yere a hu se nka ne yere gina mu pa but the do anado a be man bu a oba ne nisisie e de bushia no sure nti okonya aketua bi na ja obunu ohia na asomasi so me so no wankume wahu basa oba no so numbia e ma yade ye wo ne sisimu no bia afiri ho na ne sisimu ye den nti ne kunu bu a na ono so abu ahia no hwi adabokrom maame bia ne kunu edu anwumra wo fiefo mba ne kunu timi ye adwuma de bia na ne kunu age ne points de bia na ne kunu age ne points no se there be obahwehwe secret no ti o yi ni ama akosi se na be ma na to Dawood 360 capsules e na o de asie ba bi de se okofo ma no wanom bi ofiefo mba no wanom bi na maame ne se okay manya hu se oba no be ma no me so ma fa me ho ade nti okofo ma no wayi ni de e de akekere ne ntoma no ti okwa no wanom na ofiefo mu ba no wanom e wa afuom kwan so ansa na waba ti du anwumra ono so ne sisi no emu aye den sure nti ne kunu bu a no wabu ahia ne kunu bu a no wabu ahia no ayede one time no bi say ne kunu say mira on say nanze bu a no wabu ahia onim bi ntia na ne kunu say Davi I say Dawood 360 no me no wa na eche eti say obi hwe yeah obi tie yeah onko be bi omoton aduro bia good say yekeka sa ade we bomu a we de ye ne nketua mu o yes ye de say ade a sure na ye de aye aduro 360 capsules ne Dawood ointment ade obehwe Dawood ointment eno so has your active ingredients so na ingredients no eno so obekan free ase ho a on the wase ho no Chrysenia carica papaya bofre okay ye to so mienu no obehu se wasanya Paulina pinata no wow the 20 ni bi nso ointment ni nti no se twi na memene okay o the ointment ni twi usisi no na o mre 360 capsules no obi wo ho a ne kotodwe ona mana ye kokro onim se obi wo ha ye wo no no ya ananta bare na wapatu aya ananta obi nante no amfa poma ontime nante obi nso nante a na se kotodwe no ntine e wo free ne to ase ho ko ne nan kokomu no etwe ne wi ne wanya bibi ansomu a yesi ne sasabro aba sasabro no or the Dawood ointment no befa no the Dawood ointment no or the Dawood 360 no fa no the Dawood ointment no etwi okay do si twi na mene o twi no na o memene won se santini no atwi ne sa no kwasi bro ni se sciatic pain ni nyina na ejai okay obi da na do ana ne kon na ye stiff ontimi ntene ne kon on fa Dawood ointment ntwi oda na do na ontimi nda honam nyina ye wo ya twi Dawood ointment na mene 360 capsules no wow se de enu anom bono fo no kan se be desra betin da se nanka wa go send desra tin do se caterpillar eja bi na se eja oso oh mprempre ya ma dikenkenta ya no se eja ene edidi o oso oh I mean the brother drew the antin de we di body draw the ultimate do one acre so obi 8 year edu ba bia na dem pass the acre FM on friend 0244 88
88 64 37 0244 88 64 37 Now Vodafone is 020 168 1717 Edro baby a to Edro bi how they also pet Dawood 360 capsules in Dawood ointment. Dr. Nyankopon Israel. Out of traditional doctor no ankasa and then we are yelling this year. Na yaka ni say ye ujidi anamuntio eni hia. Hospital ne nso wo ho. Enei adwuma ekoso, ochena adwuma bekoso. Oya adwuma free, juada kosi memeneda. 360 capsules ne Dawood ointment ne de ewudwem. Baby a yeto no bia okona unya kasa wo pe Dawood 360 capsules ene Dawood ointment we wie sa bre ya papa na sori frenu se ya de wonti ase ya wo yade ana de ha wo no busa no number ne ye 0244 88 6437 0244 88 6437 and 020 168 1717. Unya fresa nama we ya Dr. Dawood Obejeso. Yo Dawood ointment ni si 360 ni metubi ama wate metubi ama. Kwa uye adwuma wo kwayim saa no. Kwa tenten so na utwa. Na unya nso aya ma oba ni bi nso memene ware. Vem na ye de eya kwa me oba ade achi am jataba sa asemwe menyima mo fom mo hwe kwan a mo befa so na se konfo no kura na malam kro no ntumi ne na nkasa ye ne aye ne nkasa na yensiesie wontem yenhu sa akoma ne akoma aba fom na se ye ne an ye bedi animu na ye ne wonu mu nyina kwa akohie nipa kora de oye ye no na ye reverse ema asumdwemra enti jo ko akoma to ye wate de sese ye ka no momienka na asumdwemra wate momienhia arafoni adehye asem no ni se ya na ye no ene vondak beauty shop for nso Nyankopon Israel Nyankopon ya adomo a wa wutie me na wo ye saloon owner ana wo ye baba ana wo ye hairdresser na wunya vondak beauty shop enuoma ni bi edigumu a wawie ahai monuoma nko a na ye ton eye wholesale ye tuton ene ye retail ye tone nkronko nso enti wa wo pe hair dryers say ye wo ana standing one wa wo pe saloon trollers wa wo pe sink o pe relaxers say ye ne mega growth no ne shabata no ana olive oil de no o pe plus nail accessories UV lamps ene acrylic ponders ene ne liquids ni nyina no Vondak beauty shop ye will be betuko ton beton nkronko na ko yusu ye wo kejetia ye be kejetia police station no ye shop number no eye G1595 G1595 ye telephone number eye 059 892 6246 and 0247 133 203 ofresa huma we ya Vondak beauty shop for ye beje so ye no bekasa ama bibia ye fine Nyankopon ya adomo a Otec FM any St Joseph Catholic Church youth no ya kan bom say ye the FIFA World Cup finals no ye the Bremo live your football fans the biggest match in this world the whole world war football mu no any ye the brewi na Otec FM and na collaborate with St Joseph Catholic youth no na ye ton safre dom nyina se Nyankopon ya adomo a kwasi ada edi animi 19 July World Cup finals yo ne no ena ye to nsa from se moma ye nyina ye nhia wo St Joseph Catholic Church premises de wata no so no ta so St Joseph moma ye nhia ho Otec FM ye de mfidie ba ho na ya be mount giant screen na ye ni football lovers nyina hia na ya hwe match na bom what ya say enwumre no 5 pm pepepe ni acha ase na ye pre-match engagement and pre-match discussion expect analysis what ya say enimdifu enimde what you see says Candinom any all the professors on the sports show what you see ye nyina ye ba ho na me makachire mo said Sunday no e na me a megina mu bi wo kanu anim na ma prove akire no die ntia
Argentina ebeje safi we World Cup no entertainments ahodo ne predictions ahodo enso ebekoso ansane ahyase enti mo ne madofo mo ne mabusua mo ma ye nyina ye nhia kwasi ada no num ewo St Joseph Catholic Church asori edane ho ewo tanoso na ye nyina yennemu ma enye fe adofo ne ade hye sabre mapon Edin de Krobea na Yaw Asante ba bia utie ya na ahwe ye free bia Nyankopon hira no nka ho ene ye fiada omo aye no ntutu ya na monsi ye kwei ye difri ni ye fibem ntutu ya na monsi bia ekron medam nyina asem adaja tabase on na hihye adwumadie no oba ade akye me ne agya kwa me hira nka won emos chei ene kwadwumo ene kwaw onu nyina nso hira nka won sa bredi e be matenten gram ahofe Dr Cash obetenase na ye dwabrem ene odeba yensumfre ye Nyankopon na omwaye makramo